no say me nana no 2.5 years o say emu ho na ne maame no e de frim na ne papa maame no mpacho ti na ne ma won so abaye den ti okoda so mu ebi mu wo cheman ti da ko wo ho be around 132 nim ana o say mpacho ahomache ana o say bibi ye ne say onkofie ti de wona ne da wo cheman wo ho no ana wo bo na mane say osere no hwe na chima no na o kofie aba to so o kofie no owura dem ho na me nko na me da ho ti no onim se bia me maame no okogu nsu ya na okoye bibi sa anti wo tena ho kakra no hu se no maame no ye dwane na wadwane fi se na edem ho ne ma ye papa nyina de maame no asesa ne nyina de ko nti ade chen ye obo amane na wo munjinni ti osan sere kwan wo ho nso ekọ me maame no ekuru mu ho no oso okoye no ampa na maame no adwane kọ na busuafo ho nti obo na ma na ewie no ena osan ye den esan ye ti Cape Coast ho no wo ho na ye ne se da bi se ya brabo no nkoyi enkran so wokọ a obesan akọ akotoa na adwuma so ene ye te sare ya wode me be kọ akoma ne sister ewo oboase tutuka nti wode me ebeduru boase no na me so wa no nso ka atu a wo mokosirim nti de ekoye ne se ete sade a ewo se okope pa bidi nti paadie mu na kakrakra enkoyie ena obi be ka chense nantwie hwe bi wo oboase kuro bi efre ho apitikoku nti okogi nantwie no hwe be 1.5 year ho nso nantwie bi be yera nti no mo nim se papa na ebia waton ema omofa ni pafoforo so omehwe nantwie no akire omo ye investigation akohu se aboa ne sa woto amana kase bi mu na ye den ewuye mpapa ne jaye se adwuma no esan ko ye foforo eno nso ankoyie sa abra na memu epeja kakra ntina amanfo bebisa ne se oluman na wo bai ne maame ewo he na wonko a won nam sei ni obi abisa na ne buafu because o se de maame ne yeye no eye ne ya nti pa so obekire ba bi a maame ne wo pa de wo de sekan to no minimu kura na onkyere yo papa mpapa ono anu kuro mu kura no mani be fi kakra 2000 nimu me ka ne kuro masem kura no o se dabi ho nso no ompene me yenko ono ni kuro wu papa ne kuro me ba chan o so ompene ma yenko tina ya madwene mu na me nko na me ne wote ma me nka ma me hu no kura na me hu de ebnam yenti a saa incident ne si o se dabi nti maame be ye ade bi a nokore eye me ya ade a maye eye me ya ba akopa ne se edu ba bi no me fa yawo ne abufuo edwane firim papa ne nchen because me hu ne se ase odi maboro nti saa be no nyina na me wa akoma pa akoma se me wa akoma pa nti saa de eye me ya ade a me ye me ya ba akopa ne se me de ya wo ka kire ne se baba se won kire me maame na kira kwan na ye kuro mo so yenko na wo se won kɔ de a me free wo nkyɛn ɛna o se a me nkɔ me kɔ a emfa no ho wanya sine bo se on kire maame na kira kwan ne de me pa me mfa se kan metu no mu sisi ai on kire enti maame so me de sa yawo no efiri ho no mba ha fo nkasem niema tentam me de na musa anti papa no be firim ewo boase abra wa nkire me de na yie no so ko osirem the same thing saying se obi anim ba bi a maame no kuru wo nipa ba ko pe ena no onim ba bi a maame no ni kura wo firim ene ni din ankasa ono so ka kire me se gese maton konya ni tv ade abesete ne dem aye ho kama ansa na wa kire me ono so awu ni awanim wo maame ya kira kwan no ya wase aje so ye den gese meton konya set be siesie ne dem o top flat screen kama pa shawajo ansa na wa kire mba bia maame no firi ente saa de a on kire ono so awu okowu wesirim na anu nti ade na hante me me da me na because se makoya ankonam me maame a me nim na busuani bia
papa na busua no nso a mpanin se yedidi wie na yen kansam wie ɛhɔ nso koraa no gya ɛdere wɔ hɔ no ɛnya asɛm ketwa because papa no ɔno nso ɔde yaw na firi fie nti ama me ye nya yaw bi sabi mesrɛ me ka me ye nya yaw bi amama omo tie me omo nim ba bi a me wo ye adwuma even sisi akora no ɛya aware say sometimes ade bi tumi esi me fa na say o ma de sabi sa na omo tie mu nya ato no ba me mpese sa yaw no beto aso akoso ti mpese me hu ma me na kira kwan na me nsam mienu me nsam pe na me bisa no de nam so nti a otumi yes because men tiase yes ma wa badaye nanso we de minima de kurunti a ema na basa na maame no se ofa no na maame ne mfre nyame nti ozi dia no mo frɛ no wo hɔ ya ata na ɔware no ye no ho ade no obɛfrɛ no ramatu nti edin a me nim sɛ ye de frɛ na no o maame no me pa chon ene ata ramatu me pa chon na ramatu no ye din a wo papa de ma no me pa chon na din a wo ankasa wo maame so parents e de ma no ramatu no ye edin a me papa e de ma no so obeye kremoni no edin a ofae e ye ramatu e na ata no ye edin a na omo de frɛ no ne maame mo efi okay okay enti se die na ye nyema wo me pa cho de me pese mo ye maame ne se o se maame no na owo achem on pese me hunti obi ba ho bebisa na wo se achem odan adechi a wo se achem achen ase adechi a wo se achem tafo nti enkuro na achem ka ho ne de oboni nyina because o se enya de se obekire me wo de se kan to ne minimu kura na maame na kira kwan de odi aye ne de on kire frisi o se sa abere na omo Cote d'Ivoire ne Nigeria ne kɔ no emu hɔ na maame no yɛ den ɛde yɛ saa de no na saa ya na maame no de na famu ne de ɔka so ɔbɛkyerɛ na kyira kwan paa de a utwa ne me ne kora wɔnkyerɛ ampa nso wankyerɛ de kosi sɛ ɔkɔ na adaka me no okay enti wo papa efrimu na nya sɛn me papa efrimu 2012 ya 2012 me pacho wo di fie sɛn san wo frame ne fie de danta obedi abro 80-90 kura hey me pacho seriously me pacho efri sɛ me papa obeye adwuma oprempe college pen yi a wono wo baaye no ne am say the following year ene ye de former president J.A. Kufuor ba form 1 hey ono wa kan na menjini ba wo wu ya me dia ye ni be kosiri mu no papa no waka ho aye fa wo mo no ena papa ne confirm ya kire me se Kufuor gina ho no mo a Kufuor be kai wo wo se Kufuor kai wo mo emodin wie oye ma me pacho your former president His Excellency John Ajokum Kufuor o se owo ho a o kai wo mo onim wo mo anim o se no mo ya mahama fo ne miensa panini de mama gurusi ba ko no ya gawo ni no mo fa na mama gawo enti me papa ba na ono so de mama Zakari no o mba fra na mama kankani enti Prempeh College that time on de obia ni mama kankani okay and tama afri famon so ebeye eku no ono one man ba ko nam ono de tam na me papa bodi ni se NO anim ba mbe hu se no ya GT anim o se man ya kwawuni ono no be ye adwuma kakra wo akra pen na your former president JJ Rollins school no na man ni di dwane o se ehọ na de na downfall bibia ye den e baaye because na man na ye se obeboa no pa ba ku ni baaye no a odwane enti ni bibia enti no social security nkrata akora se eno so be yera wo boase okay enti edin be na wo se wo papa nkrata mu a ye beka se wei ene ne din akasa ye bo a ba bia o maame wo bia wo behunu mama Zakari me pacho okay na ofri henefa me pacho mama Zakari oye grusi ni ofri kopun me pacho okay me pacho okay na ne maame obo o papa enana like ono ne maame
ene ne papa obo omudi nkyerɛ o me nana ba na me maame me father kɔhwɛ no no ye fɛ no hawa me pa cho hawa nde wa amfa edin bia anka ho okay de oboy aye hawa ona na bema me nana bema ye fɛ no adiyiga kapum badiyiga adiyiga me pa cho okay Matthias here na yenhwe wo maame so wo se edin a na ye de frɛ no ye de atade en ramatu me pa cho okay enu ni ne din wo se oso wo free achim but ontumi nka achim achia se achim hihi obobodi ne fra me pa cho okay ha omo wo nko a me pa cho me nko a sa maame na akɔwo ba bi dia mentumi nkyerɛ okay hinifa ɛna yawo o papa ka kyerɛ wan kasa sɛ bia yawo askwa yawo asafo yawo ehefa ne yawo me ba cho akra ma obi yawo akra ma obi me ba cho okay wɔse wonya mfie adaboso me sɛn ansa na wo maame egya wato dan ni mu na wadwane me ba cho sɛ de wosi kyerɛ yɛn de wo hwa ma ntwa nufuo ɛna maame no edi dwane gya me wo maame me ba cho ramatu me ba cho ata ramatu me ba cho okay tina utua nofo ano me ba cho ɔno odi dwane gya na ɔboy bi a wo maame din wo maame papa din obo bibi sa kyerɛ wo me ba cho no de wa mobia na sabre kra no se so obakyerɛ wo maame kro free so agye so de sekan atu ne munum yi ɔsɛ me de sekan atu ne munum kura a ɔnkyerɛ ɔsɛ de ɔsɛ me de sekan atu ne munum kura a ɔnkyerɛ okay edin a yɛde ma wo ankasa wo maame wo mo de to wo na yɛde edin me fa card bi card na me fa no awovre no nya awovre no mo twroye otwa no short omo ye no ovle isa ovle okay enti wo maame tama no wo no na ofre wo isa me pese maame no se bi oti ba bi ti a wo hu se ne me ba ya because waba papa ni din me ba chan ba bia wo free ene ne man ketenkete nti odi a ya wo ankasa ye de to wo no oho a obehunu me ba cha enam boy isa ovle ba aya awovre no na me papa na atwa no short eye ne sa okay na wo se de wo maame ye wo nti wo hu ma na obuafu wanya ya wo ne time bi e de mama me ba cha anya no nko a me ba cha anya no nko a okay maame bi asem bi nti me mpese me boni din na ono so mi hia na de makosem sa ato nanim me de makosem itu nanim no oye so obeboa me na dako ye wo ho na ofre me se me mra no office me call no office na o ka kire me se abrofo na wono omo ye adwuma omo bie company na wono da no no omo a request no se on send pictures bi ma omo fi se na wa tworo krata ma omo se enkwara na ewo obo ase dan time no omo ye galamse ene na nam sanity mu ne ade na emmoa enti omo mane sika na won fa hwe wo mo ene omo se ebi mo gi sika na omo de ye omo ankasa personal things omo mfa nya sa adwuma die no nti on provide pictures e kire se enkwara na ye den eye sa adwuma no me ti ha ya dan time na me we de no wo fom kwara misua me kope enkwara na omo ko gina baabia no kura take almost be getting to 5 hours nipa bi won office ho no ma nipa na ko take pictures no a o ya me dance ni bibi ntimi mpese me boni din yenya pictures no ko maame no me be ko school 207 100 series na maame no tumi de maame me ko boarding house ba ye second term me ko na fees na 1.220 o ka kire me say enye mi mpa o mummo a obi ma no nuru 1 million da enti mi ame mfa me ti nko ye den enko pempem okay all right enti yeguso ye hwehwe yenua me ne maame isa awovre me ba cho ye hwehwe ne maame what in fear say wanya say me ba cho say me wo 32 na kwanya wo maame de wo fa so de na wo papa na atete wa ma wanyina bedru sabre 22 ban say ofri mu ade na forget wo maame na wo mo bra me yes me forget it by me ade ne hante me sometimes me say won nam wiase kwara agede and mem pese
bɔne bi bɛsi deɛ ɛhante me no ɛboro me so nti mɛnya asɛm ɔnte ase mpo na mehu abusuafoɔ no koraa no a ɛbɛtumi ama pressure no a mewom sisia no aba fam. Okay, na wo papa abusuafoɔ bia nso se apart from the wɔka so ɔno bɛkyerɛ wo maame no agye sɛ wotɔ TV ne nkonya ne mpa ne flash screen bɔ ne dan mu hɔ hyehyɛ wo ansa wakyerɛ wo maame no apart from ɔno no wɔ bia ni hɔ bia mu a yɛyɛ wo maame ho adeɛ wɔtena mu bia wɔni mu maame yɛkyerɛ kwae obiara ni hɔ biom obiara ni hɔ mebakyɛ yɛde yɛ papa Mahama Zakari emfonini no ɛto so nti baabi awɔ bia no mɛsrɛ wo sɛ wobɛba Facebook live YouTube live Facebook yɛ Akoma 87.9 YouTube yɛ Akoma 879 FM na Onua TV ɛna afei nso no Rabi 1 TV bia na wunim papa yi bia na wunim sɛ papa yi na ne yere ɛne asɔmɛsi bia ne din kura nkasa wɔ hɔ because na wo maame yɛ tribe bɛn me maame ɔyɛ akyemni me ba chon okay enti ye papa no emfoni ne yɛde ato so no wɔnu ne hyɛ mfimfini no mu a me ba chon okay enti Mahama Zakari ɛne yɛde no ato mfimfini no wɔhyɛ ne kyɛ kama ɛna ɔda menim sɛ obia wɔnim no bia picture yɛ akyɛ ho me ba chon akyɛ 2006 okay 206 enti moda roma we yɛ bra ɔyɛ maame ho adeɛ nana me ba chon dabi okay enti pictures no na gu so no adaworoma mesra so wo beba na yatumi aboa yenua bema no wahunu o maame na wo papa nkɔware oba foforo bi anwo bi anka ho wanware biem ye wanware biem se me maame na wo ba bi de a menim na papa de menko a wo maame fa wo kitikiti di free ne nkyɛn kɔ edwane gya no wanware biem ɛne ɛyɛ ne ya ti no se wo de sekan kra to ne minimu a na wase deɛ wɔno nso kyerɛ sɛ wanyɛ o maame hwee ɔkyerɛ sɛ wanyɛ maame no hwee na ahokyerɛ baayɛ no ɔse ahokyerɛ baayɛ no because no ɔso ɔwɔ nkran no bibia na maame no pɛ bia ɔyɛ ma no even kura nsuo ni gya nyinaa ɔba Cape Coast no ɔyɛ bibia de ma no ɔse na maame no mmerɛ nti ahokyerɛ baa saa no na Cote d'Ivoire ne Nigeria akɔntuo yi nso na ɔse maame no ɔde ɛyɛ saa deɛ no ha enti picture no foni ne daso bra Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM bra ne bɛhwɛ ye papa Mahama Zakari na yɛn hwɛ sɛ wobɛtumi aboa yɛn ama yɛn saka Ramatu Zakari ata Ramatu Zakari na kyɛ sɛ abrante yi nso atumi ahụ sɛ me papa ni okra no a me maame ɛwɔ hɔ na fasika story ne bra na ma misa question baako nia wo maame de yɛ wo papa nti wodi yaw waware wo no yere ya how do you think say na wodwene ma wo yere wodwin so obetumi ayɛ wo de wo maame de yɛ wo papa ne bia na sesɛn nyame anum no kora de ɛwɔ hɔ a medwene saa pa enti na mpɛ sɛ mehu abusuafoɔ no kora na akoma bɔ fam a maamfo obi ho ntansane ankɔ san wo bi and mehu ne sɛ saa bre kora mehia psychologist because me na menim yawa me fam ɛtɔ da sɛ ya menna bia metumi asu saa ma de akye because me ntiase die nti a ɛwɔ sɛ saa de we to fire teacher fane your mama fane your nuaba fane your nuaba ma fane your papa fane your bibia wusu sa o yere so be worried me ba cha aha ya kwan ho okay all right the ben say wo so mama na papa wo mama so wo papa so wo se no anana wo so mama ai ko hu wani ma no akai wo mama wo so wanka so da wankanda okay enti yemo nyame mpa ye se ye do papa to so ne nya information kakra e de free ne hoi de ye benya wo bi a wo betumi aboa ye nsa enti no sem ye hwehwe ye nua ba men e ma men isa awavre me ba chan enti no se wonim maame no busuafo bi e hwe ye nsesi a wo betumi afre production line no ma information bi a esefata se wo de ema ye 020 39
33 582 020 39 33 582 020 39 33 582 obuayen ema information bi a yebetumi ehunu yenua be ma isa abovre ema me a ne ye frɛ no Atara Metu Zakari ya waware be ma ye frɛ no Mahama Zakaria enka ebeye yende afei yemfa ye second story into so channel so 3p garlic mixture mansanja tumwedro 3p one garlic and ye di aye ena ye di nuanu vitamins minerals vitamin C na ye di agumu dra yan fancy jaso na yemfa ensuo amfra ene 3p garlic mixture immune system no wo pressure no wo soro ba wo fiti kromu eya wo ko anansi so sugar no wo soro wa ye kase do stroke ente she wa ye asma yibi ana wafu ena ye kapu me so wo so antentem ni titu anadwo de wonya ye 3p garlic mixture daniel ba Mr. Colinac Apidant ne Angelos Frepi work e was 0248 92 8824 0248 many abema wodin friend Michael Fori every hin about me free Atonsu S line and by what if you saying 25 years oh my made saying mama your friend no Teresa Boateng o te hin but you free kakra oh papa Boachi apia ono so te hin isi amno kaso we mena okay emena awie pacho boko mini baby da na my homeless ene san chirem ene say me wa busuan so ade san baby am di miti kwa akoto no menya menam awonte na me deda na story you be starting nyina no na me papa ene te na me papa te ana yetu ye free baby ayete no na won chirem baby amote ayetu mu free krokra na amote so atu mu free me hear every details pacho ne ati ginyase genius na me papa ete na adan etim na ye uncompleted building na light kura enim na papa nso na ye driver ti men net na efiora no etu ye free baby ayete no ti me akra Messi so a me bo me brother nka me hu ye nka papa tu a na metiem and so that very day no papa gina me nim ka kire me say me nkope madam football and the entina na me repem no be frɛ me no kra ene nyame anim asem ne nya ne boni bia nso efiri on so on frɛ me ana me ne nam saa yesan so amaye basa me obi nso amawie secondary school a na me bre wo me nim ampese me ye we secondary school when but me wie St. Joseph Seminary senior high Asante Mampo why na share school but me school no me ame mo ne papa mo okay what say na o papa your driver ni na oye adwuma efa ekohen mfa he but no ochi atonsu to kurom but the kakra minima o ma me efri mu wuhui ana wani fredie na o ma me efrim no kra ene nyame anima sem ne ma me free man yeah 4 no free na penny 16 years na me ketu akra una kachire ti man picture na de kire me say you ono a say you ono ya atesem why na the picture na kire me ka say me ma me abusuafo okay enti wo ma me eyem de say o ka say o ma me abusuafo ena de wo ne picture kire o ma me free hene kunsu okay na abusuafo ho pachan ade na wonko na abusuafo ni bi o ma poye enti say o mo hwe o enti wo ma me kunsu pachan kunsu hene nso de ene nana da sebra ye ne ankase yakunu no eno no enti no kunsu bo wabusuafo bi wabusua pani bi din ma ye nhwene ye hunu di enti a abusuafo se wo ma pomo oh me wafa edi bk yeah if any Benjamin Kwakunro Benjamin Kwakunro obi anim no okay yeah me wafa di bk okay di enti na wo deda abonta because wo na wo ye ka akire onua no mo mpanifo ho pani ye be ma na wo ba pani ye be ma oye dan sesei oyitire wo hefa s line wo no so okumase ye atonso s line pachan okay di otoso wo he the otoso so
because waware Oba 2008 baby been taware no egu akra nyehwe oba na abema oba okay ono so te hene is o central market here adwuma ena de otoso me yesa we the toss me answer what ya na chi kakra okay nti una atoso nine pacha DNT ena mo ma me afiri mu na mabusuafo ewo kunsu apamo na wonua pani oyitire entimi mfa mpokra ntra ne shop se me kire wutire yie because we secondary school the otoso your ba ema wa badaye otone ema e wo central market ni apo brama wa de da bonten that's pa na ma mi wi na misa ba kakra omo mpem asma ka kire me se me ma mi nua odi ma me ade no obo me bayi ma we sa akra ya wo mi amini mhie se me bayi fo ana ekoto me twene kunsu abonten so na ne ma fa mu de so me ne ma wa fa because in some way de wo ya ma me ho adwere me nti bi da nti kire me ne ma wa fa ma me ma ko school mi minim de pa ya ka se child labor de ma ye bi me wo be ye 5-6 years ne de me esuan pampuro school kwa ne ma me nko adwane ya ma mbi ni yetimi de me ko hye afuom 5:30 me pia ba fia na abo 7:30 anwumre a me pia ba eti metima ka se nkwase adwuma nko ana mo fa na ode me ye bi ke na me adwuma den nkwase adwuma so adwuma den pa na ode me de eye wo fa bi ke na wo kunsu no mo fa bi ke na wo kunsu na ye me sa DNT na wo fa edo be ye sa adwuma no wa bra wo papa te ase na wonka ho hwe mo me papa se me ma me free mo no obaye na se obejeme me ma me nua na se onfa me ma no ma me nua de fe no sisi afia pokua o wa hensan o se onfa me ma no DNT a o se papa nya obi a otime hweba fine onfa me papa o se onya tema na o hwe me enso okoto me twen kurase na o ne mate kumase ekura ba ya se kunsu ekurase kunsu na ho obi ante ho like ekurase a wonku na wakobo uyeka ne sen wakura na wodamu nipa ni ho ba so nipa ho omo bobra ko manim mechanic sa wunya emwa omo mabusuafo bo omo de bobra akọ ani okay okoto wo twene kunsu no o papa na eba abefa wo ene wo se o ma wo papa mfa wo now wakoto wo twene kunsu ubetumi afra wo papa na wa baba bia papa na ni nkomo misa minyusufon age say I think the be 5 to 8 years na minyusufon kra ma papa hear about me nim okay na you know na me akra bi a me kaya de me kai se tama me won ma me nua ne che na on fa me nko akra na se na me ko ginya ase me ko du class 3 the class 3 me nua na woti an na echi no e de me ko kire papa fi se aha na papa ye dey eti fine me ko me bom papa din no nipa na ka se no kre papa na ye dey eti a ne mo ko adwuma ha enti maame no e de me ko akra na se wo no me wi Jesus no e am bonidin sisira fia pokua sisi e din amafo din ni antisi o kuma se ahensan okay enti ode me ko akra na se no me wi me fa yakayaka die mu ni ateti na emu wi na me twiro bi si wi no ana me yese no me hu abusuan me dam ti se ma hwe papa kira kwan a minti me nko SS ti me ka be bia me nua akuma me nua na bi na chi ne kira me no ana me hwe mpapa kira kwan me ba me hu no ti me hu no incident na ablabo no nso akona ni mama bi ti na na wote on completed building ni ablabo na dey oh mommy ablabo na bi ti papa if you na tim kwa light ni MBT no kwai anti mimi be hu na eho na na wo ye de no wote ti eho na mimi busa ne se eja den defend eja anti na oba ne me o ka kire akra me nim huma sei na watuma asaram sei na o se de wo ma me nua ne ye mi nti no enti na me ma mani nye de enko ho no enti ana ma ka sa den on chire mu de wo na ma hu se mi sa no me ma me free mu no obayi na se obejime ana ma me nua ne sei se o ka se o de me be man papa na odi agro wa fama man papa okay enti wani Freddy a wa ankasa wo behwehwe wo papa no se wan hwehwe no a wabra bo be basa no na wanya fie sen 15-16 okay na we GHS okay na o papa nso wo hwe ne age no aka be man be sen yeah 70
Hey. Yeah, when you papa no 70 years. Wow, 5 when I'm your catcher. And you found sir. 70 years. 70 years. Yeah. And now, buy not to be uncompleted building. Yeah. Okay. Lightning. Uncompleted be lightning. Me buy make the two and him say, dear Sibiano, Unyamanenka, Nebaneme. No catch him say, me, or catch him say, may a Sunday want to frame a question. No, say, school crowd to me a day, and to Amiso. Into mommy, there's a mere crown pesse, me bomb a bray, yem SMS saying, because I heard you I sign. As soon as I become with you, be enemy. Where I heard more, her name in 1,005. And I'm the brain papa. Baby, or could you scar at the source, so dear. Meaning, school moons and school fees in man and bay next year. I'm an unfair most school to be brain and DVA. Me and some papa say, won't me and to me to be. And to me, we are senior high school. Maybe could have certificates. Okay, we say, me grade no, geography na uncle ye. Dia Kenya come. Okay. Now, yet, say, would that one tenny? You never pot in a woda. Not me sign, but I wouldn't be so because me young you. I ain't found out that's the same. Siciano, baby, I'm a warrior. Me bra penny, no. Ho. Come away in a bisino, ye betu and who catch them and say, bra, no hard dying. I'm going to say, bra. Say anything, I wasn't unpapa the abo, to Miss Slow. Mamma trying to be away there, oh, one. No cranny, I mean, him when female. Tis a muya dinner, or not is on high dame beam. Tis a menoka say, container. I know that me bra penino. Container moon or 1 minute or now you're sorry, crana. I got them so what mamma time I saw as a day with the floor. You're sorry, or 2 container, none Mako jar, mimi not rob him. Number jar, no a pea. To me, my family will not share to a no, so I be the same thing as I know Piaba, and they may film. Baby, I'm we or you train a one until Jina Robert Mujare and no pea. No, piece of your own home. Ah, none they know near Bamba now. Show one either. If you don't be the same. Why you cry us now or boarding house on now your day? Boarding house. The boarding house Mujaribum. Matthias. What else are Mujaribum? And you sit there now, Bra Ferro, who now so fair and Mujina Robert. Oh, yes, offer now. Dear Oyan, Mechanica. Maybe they may now. What's the stand or what's Central Markets anyway? Honestly, your men Ukraine, I want to know Gakran to Tibema or see space in that name. This space no over them. Wo papa says here, he fan cassa, and a wo papa was says here. Tis I'm no Gazamba party or ban on any age manasso. Do you privately? No one or tea. Or you know, or you will be set not like or a driver or your driver or you will be privately. Or ban on our money, baby or tea. Or some mamma or the Muko in ye. And the saying, and yes, so a GB big a cry or you will be Busumi Tianica. I don't want a baby in some mountain. I saw them come on when you. Well, no son names them, mammy, a friend. And she says, me patch a moon fret, ne papa no Emma me, or what's what papa had your friends saying? Watch it appear. Watch it appear. Says, see, I hit fat mammy no with a private car man and a hit for a mammy no. I'm one minute. Emina, could hear me now. Okay, Emina and wo. Hey, Abrabono no, sanity, when you need say. Wonyi ni se ebia wakoda bone samunti ena ma wantumi ene wo ma menua no antena enye se bia wo mo de wo ye nkrutu dwuma ana bibisa because there be because me many fear no o man beto o me se ma me se me ye bayifo mommy me no ka say ye de chen atomi 9 ewo the blood of Jesus aso dem pen na mi sa ese me ye bayifo when a boy will be here, you call the blood of Jesus. If you see, Mammy, or Bob Bay, and I'm but dear to no castle, not when you feel saying. And I make an amuse so to where me, mammy, will not penny was 16 years, ma. Then your wine catcher or so will be up by you, and I wish I dear wine catcher. I was not on Pema Seminole. I was your for a be a home, Pewasimo, move to me. I can't be at all, but moon to me for your year. And one was more Pewasem. Enti wo mu kan wo past ade be ha wa adwene e de akere but omu ntumi mfa wo emfa wo nkan wo mo ma ho so wo mu hwe wo ande bebele wo wo ma asem na mo pa wo ne de he so ombeze mi hu suban ama me no ana me no mi enipa bi a me busa wo mo
say didn't know mammy fast. I meant as I say, me free abusium, na me no be a bonnet, and more yamesa. Good, and to me, omu cresu by panel. I didn't know what the year war, and none of me person who, because Omo no catcher was a Siciliano, I knew ye. Good, fine. Me nim so ye we are not so anyo ye. What do you mean to me? But one more say, oh, my mean Siciliano, anyo ye, no, omo ye obusia for. Oh, abusia. Come back to me for why you ye. Omo say, omo nyo biya, me no musu bai. Omo nyo biya. Breba na ye di chen kwato wona sabra ndi ehunhun. Me kaiba na misa. Na misa kra. Me ma me no. Enti wo kra we hu se ye di chen kwato wona. Won kai. Me ka say di chen to me na bai. Di chen to me na minima de kro. Wo mo say na like why ha what ye see nwe me bi hay fever na bibisa. No answer. Eni me ye do kwato na say bayi enti na ma ye de. Oh, say me be. Ma say me be ifo. Hello. Hello. Bema na mamwa. Ne feneja. Mr. Boache. Hello. Eja. Mr. Boache. Kaza. Boache na pom te say. What's it? Wo ba for you hin wa. Nintasi ma okam. Oba ofori owen. Mr. Boache oba ofori oka kire owen. Owen hinifa. Eno obi sha no kwase, ma ni ke kire o. Me pa cho kire me munyam na me bisa we ye nipa foforo. What's it? Ade na si ye. Isi je. Ade ne oba na ba ha ne nsem a wo ka bie no. Asa antiase ni mame ni mame afrimu ane ne papa na tie ne papa tu ensem bebre me pese me hunu esu a wo ba ni wom because ane ma bia ho amentiase. Asuma ne ntiase. Me say wo ba Boache se wa ye homeless. Ne mame afrimu me pese me hu free o papa ne mame afrimu o papa te ase. Enti me pese me hunu die ntia woti ase na wo ba ne se wa ye homeless na bra bo aye basa wane na mabontre so wode da bontre so enu na menti ase mpese o che me mo ya ono ma o ti no so da ye so ti bema oye wo ba me na wo bebi sam se o te hene wo na wo ye wo ba ka kira wo be hunu ba bi o tinti ma me saw se hene fa na wo ba ne te ya me ni wo ko ni je ba ri o ada na wo ba mo ni ba wo ye wo a wuntumi nkyira ba bi owo wo ka no enu a e no frɛ me ka kire me se oba atolisi s like India penio e ka je so okay waka ma ti la fi dula de kuntia onda mo kisa je ko we ni e fa wala ne ka no wo ka so wo free hene o se wo free hene na ba to nsu ni nua pani ho wasi wo free ho ba to nsu ni nua pani ho ehin fa na no wo free like ehin na no wo a ansa no wo ba ni nua pani ho no ko si nkuru pacho wo krom na wo ma mi krom o ma mi kuru okay wadaro ma oni hwan e na tie e wo kunsu ai na akwara nguja no so wadi fi oni hwan na tie e wo kunsu ho papa akwara nguja no wadi fi sei me say question nguja me say papa akwara no nguja so wadi fi sei me pacho wo na wo ba no wadi fi sei no me na nguja no ba ya ka wo na wo ba no wo na wo yere wo no enti wadi fi sei papa wo ba no wa emusame wo ba no wadi fi sei wo na wo ne wo yere wo no abra betumi aka cho so wonim ni date of birth but wo papa no a wo ne wo yere wo no wo na wonim date amode wo akra no papa wo ba no wadi fi sei enere ndi nka jo because wo ndi ni emusa de dia ndi nka jo me say mimi ni mebisa no na wo bebisa me say wo ba na di fi sei wo ba no wo no ba no wadi fi sei wo say bisa wo say ayi kunso wonu a wote ya no woni hwan na te a eno no anu ye ne me ba no wadi fi sei na me ba bebisa say me ba ma wo no wadi fi sei me na me di me ba fie wo ba no wadi fi sei me say kunso wonu a te woni hwan na te ya wo du shara o free me ngai oba ko wuli na fie ti ono free ngai wo tini be ni kemba o ka wo so free
nǹkan ọ̀ sí ní bẹ́ẹ̀ bi ẹ̀yẹ́ dẹ́ ni ọ̀nà nǹkan ẹ̀dẹ́ ká kyerẹ́ wò sẹ́ ẹ̀ wò nyẹ́ bẹ́ẹ̀ bi ntra ẹ̀yẹ́ dẹ́ bi ntra ẹ̀nà wọ́n na dìkùdíẹ̀ ntí a wò bá no wọ́n ní bẹ̀ẹ̀bi tiẹ̀ ntí kyerẹ́ mi ẹ̀nsu a wò bá ní wọ́n ntí a wọ́n sene bẹ̀ẹ̀bi ya no wọ́n na wọ́n bẹ́tumi akyerẹ́ mi so a wɔ wọ́n mu. wọ́n sẹ́mu a wọ́n kàn ní ntí papa wọ́n ti asẹ́mu a mẹ́ka ni mu bi ya wọ́n ti a kàmibisa wọ́n akẹ́rù bisa mi kọ́ sẹ́mẹ́sẹ́. nínú yàrá ìwò nàbìdá wọn ti. ọba no mímí nima de kuro díẹ̀ ntí a wọ́n ní nà basabasa wọ́n ní papa no wọ́n na bẹ́tumi akyerẹ́ mi sẹ́ mi ba no esu sẹ́yìn wɔ wọ́n ọ̀yà akɔda bọ́ni wọ́n mu wi wọ́n yé sẹ́yìn mitúrifo awọ̀nte ẹ̀ntì ni wọ́n abọ́ kọ́ wọ́n ní baabi a wọ́n ba no wọ́n ní nípa kọ́ ọba no ọ̀nẹ́ nẹ̀tẹ̀ ẹ̀ntì papa yi Mr. Pia. Kasa. Menya bisa meyɛ madam. Me say wo ba no wɔne wan na te ɛwɔ kunsu. Sɛ kunsu yɛ ne kurom. Wɔne wan na te kunsu minim sɛ kunsu yɛ ne kurom. Me bisa sɛ ne kurom ne hɛn. Ba ni nua no mo. Enti okay wɔno ne wo ba no ka kyerɛ wo ne wo yire mo ba ka kyerɛ no no. Yeah. Good. Ɛno nti ɔno ne ketewa owom mepatwe owo kunsu no ya wɔno obi tie no wo frɛ no Michael wo ho te sɛn na abrabɔ ne kɔ papa wo ne obɛyi di nkɔmɔ wo ne frɛ no me say wo ne ne di nkɔmɔ sɛ de agya ne ba because sɛ wo ne ma me afrim ɛno nti wo de wo yɛ gya wo de wo yɛ na enti bibisa wo sɛ wo frɛ no Yisi ya ukasa no anope wafrena anope ne dade me yare wafrena makaje nsa me yare ama makaje nsa okay enyumre ni yinja u bizabe nansen tani bari pote zo a utia u bizabe nansen me pacho mete Akoma FM Akoma mu nsam so onua TV ehɔ na mete aha ya me sra okay wo ba ne ka kyerɛ me sɛ na wo ne nɛteɛ wɔ uncompleted building bi mu ɛne yɛtu mu na aka kyerɛ ne sɛ ɔmpɛ ne baabi mfa nokorɛ Mr. Pia me ne wo di nkɔmmɔ o mese wo ba ne sɛ ka kyerɛ no ka kyerɛ wo papa baabi a ne wɔ ne wo te a wotu ne yɛte fie na ɔmu tu ka kyerɛ me sɛ menkɔpɛ madamfo so ntena na ɔmu busa ka nokorɛ ne kyerɛ wɔ yɛte fie jinyase yɛwɔ jinyase ama me no tu de asɛm na aka kyerɛ me a ɔmu busa ka kyerɛ wɔ ɔka sɛ menkɔpɛ madamfo so ntena ɔmu busa ka kyerɛ wɔ sɛ meyɛ ɔbɔne a yɛka kyerɛ wo sɛ kɔpɛ baabi kra ɛyɛ dɛ ɛdɛ ba sa papa kyerɛ yɛ die nti a ɛbaa ne saa yɛpɛ sɛ tobo ebia na obi bi te obey wɔ so a wɔwie senior high school adan na wɔn kyerɛ yɛ problems a wɔ hɔ even problems a wɔn ankasa wɔ fam o ebia wɔn nam aho kyerɛ mu enyi obi a na ba wiase ne nsa obenya bi ebia wonya aka bɛyɛ nanso so wonya eti adan na wɔn to wo bu ase na wɔn kyerɛ yɛ mu na wɔbi kura wɔn mo a wɔde bɛboa wo bɛyi no wɔbɛhwɛ no sika something na wɔbɛyɛ tumi anya wɔ bi a hwɛ sɛ deɛ wɔba na te fie duro hwɛ sɛ yɛ wɔnka wo nsɛm yie ama ebi a yɛ ntumi amoa ɔbɛyi a wɔde ne ma no ɔde ne ho akɔ gang papa ebi a no ɔmo ma fie because wo na awo no wɔmfa tuo mesi so ebi a meme ne ma da hɔ ne de abesimi so enti ma yɛ wo problem ɛwɔ hɔ ahokyerɛ ɛwɔ hɔ wo yɛ ni zɛ ni problem ya ebara no ni problem ya and ye woni ni problem na ba no ne de ba bia wote no wo so homoa no enti ye ba bia wo no metra wo nche ne hwa so bi de ne kan ne 72 or 73 years ni jini ya juma emfa man se woni na won tra se no woni ompa juma one ompa juma ayedin ni je ne se ahopra me ni ti kura no e wo bi na so won ni ara me fa o babu e bi ko nsu oba no bi fi di ajare yana na o ti fi won mo no iya so ni mami ba ko fa o wa kusunya ma unu bi akoya juma e kai ara so ko bokina ana so sa woni ma da tipa o ko bokina u fi bokina ba ye no u sa da kana si yo
no and I'm into the Konamaba. What if you are with you? What's up for a downfall? Another Smithio. If you Kafra. Hello, Mr. Furry. Who not you for you know? Mr. Pia. Hello, Mr. Pia. Yes. Nanka me can be free will be a man time woman about so yeah. Eti Kafra, now watch Ray in send be more on Pedjumano ma wobre. Uma Okaso no will be crown quatranco Juma Debbie in send be sana me petty and a patcho. Yanenka Kaka Kana to us, mammy. Akoma 87.9 FM patcho mo ne nkasa wo homa me na me owia na yato aso sabre ye wanate asimu ye nyanwie na china ofori ma what yasema wo papa e kan sa na wane ba wo wini so papa ni fie ekwa ni mo okay hello Mr. Pia. Yes. Na wo bo me nkomo bia na ye me de wo se obai ompa dwumaden wama wo pra emamre bi kra wo hwe ase wodne komo obi so ne nya adwuma wase lalai to asoma me wada roma Ono wase lalai wo se wodne komo obi so ne onkonka konko ye adwuma wase wonko eho na ne yaduru to aso mami papa akwara no we school fufuro okay ba e ne koma street abi almost street car no se okusia sa adwuma no ne de ko ya ni fie ho a me be fie no na ono so afa kiri no ko wa nsia adwuma no ni de na ni de ki adwuma di adano mi ko ho se mi ko he so ho a ko na be na nyam se wo ba no ne ba e no a wo ko ye no e lu fie adwuma wo nsi ya bi e ba e na se de na abufu mu ndima mu se na simbia ena wotrasi eno now ena le fawo enen krai le ko nkrai ni adwuma papa na woni ni adwuma ka jo se twen o kwa bu tira ba wo ba le school na ba to azu de adwuma na bi si ndo pibia no o ba ya no papa na ha dai ma wo nkrai dai nungua o ha dai na ma wo no e to bicycle kan ho a o di ba adwuma ada papa ni flebu tie ba egudu ada no ana utu fifio papa na sise wa ya ti no ka te se ubi a che obedi awo no ba wa bi hu ndio ndio on kan bi ase wo ti wona si ubi a ni ubi na ti wo ni ubi na yo bi a dia ni ubi a wo eni be wiki kwa na mu se wa fro ka fi ho abekuma se u ba na ni ufi na ba ina wato papa nza ai hodie intimin trao intimin yawa tuma intimin trao ana mse sa no so hona mse uki ene kan se ena ni nana bakati mse me ma mo meta ni nje won kan o ene susu bakati o se u de wonko wanko ni ya mi kenya dansi fu wa ana wati ni ya se ho se isi ya metini da ni mi no da ba kun na me da ba kun je wasu waju ena wotio ni kanimu miti anu ajiane ebi kan se ne be wona bu wona nam ko kwasa sa na oko na da se me fa eja ko nika ana se bibia woka oba no me chere dieti me kwa ya no abefa no wadi me fa roba bu me kunziu oba no bi fi bi ejare ana me se no se ti be awodi no 25 years and then never me ho wo necessary me never me ho wo pe da bi are tie aba na wo ba na ke se ni ya di media wo to me no anu wadi no so na ko ni zo ya si am no ka se ni me ho din ni enye djuma enfa ho no nkwa ne me ba oba akura na wudi na chinu ne de wa ya che ni chinu on si si nkata no so le me je wono ndi
wa kwa watu wanaweza kumpa juma wale kwa ndio mfasi kana mwewe kwa hiyo ni kwa juma wao pocket lawyer asindia no wo ho asemka efia ni na ti kifio kwa na efia ko tena wono e kwa na me ba ma no ba ko otie ubajie dize akwara woni nipa mu nyina mu odidi ewi agyani ni nsi na ba tuogu abonten no wo ma so asinki amokoto tu no mu na ku fi nsi no guyu ni na mo wadan sefo ana bo yika jere ze wonde tu fi fi ho because enteni no bo ke ya enteni no bo se de ya ubatisa pa ba le kan ni ha che ne no na pa na che no su aja mi ni ni asin dia so ni ku han wote le na o ba ha ye pam no ubi am pam no mi papa ko ba no betia on pam no because mi papa no on ye kunsu en hemfo no bia eno utiti mu a ejeze wo no papa no no ya ye tia ba to ndu ndi pam mo fifio bia ni ka sa me che me ni no se wo betia fio da won fifio ena wi wo nyama na pa ukoe mpa na afre ni se ma mi bia fa o so woni wi adwuma ewo aisoko bai ko ba wa wi adwuma no ma ni bia hin man ka bia hin ye mi ti ya ni se wo ka je mi se ma mi ni crazy woman di wa pa mo fifio arinji no ti ya wo se me fifio wa obi prale ni fifio ena sa ba ti ginya se e di ubeje di se bisani se ubeje di se ma amidi bisani se adena ya wonko ene no hono mo enkuri bisa ma amini se me yire bei go tutu ko won kwanje wono jongo go tutu ko won kwanje wono eye se upa je o se ko ndine je se ni nya se na ware na na se bibi wono so mi pesika si ya e fenwa o di kan be sendini anna se o wade ma kwara dia be na fi se ma me no kura ti ase mu ya se no be ka fa mo se wa yo se ese unipa wa yo pocket lawyer na na mo yo so se un pedi ma un ni mu je ni dia eni ni mu na isi ni be ya juma edi ahe wana ze ni da sore am ta kontin akupe uai wo kra wo fa wo fie no so 73 years wo kwa ni mo sa wo ba ya juma denden sa Sro me se me pe se ho be kire me pe wa sansan papa no wo se me pe adwuma den adwuma ba na me ye me nya ska odi bi so ma me call ss ka adwuma na me se adwuma emra wo se me pe that ye me se me ka sa ti a wo se me pe adwuma den adwuma ba na me call ye me nya 15 million odi bi so eno kwa sa ka kire o yire ka kire me se ma na to ko ka kire me se me dis kan ma wo ka kire se me kan kire wo da wo ka kire ne se on to am school su ono na pa wa choma odi bi so to am school so adwuma ba na me call ye se me pe adwuma den a adwuma ba na me call ye ya me dis se scan bro se ya krono a ka kire wo ma ha ya Akoma FM adwuma ba na me call ye wo me adwuma kro me pe adwuma den ka adwuma ne kire wo udi fika bele so ni nzo di so so fa ngusu eja essa sam ko nyana mko adwuma dis kama wa udi bi so di ni ko ei skuna ko ye no ufi ni be ni ti akapra na so mpoa eja me nu wasem e fa ma me abusan fo me mesra wo me opa papa no me ma me awu me ma me awu eja tie ma mi yana mto ze wo me le usu anu na me be sa wo di bebe mu no anu na me so papa no me ye ya e wo na me kan wo me le usu mesi anu na me be sa wo ka che o me se o ho a kire o momo ame ti na madwena me di aba ha no enka fa ma me abusan fo mem ti se ame to no eno o mo na me madwani di me ba eja question na wo ba no nka me bebi sa wo ne se wo bai ba ye no wo se okoye adwuma ahwehwe adwuma bi enya 1500 ena wo de e ba ya wo pe bi so soma no odi ko school no etre me bi sa se wo ye kwadwofo sa adwuma ba no okoye ye onya sa sika no na ahwehwe adwuma no eyere nu jaye
obeko school nti o pesika na wo de bia ka ho no odi akonti obeko school nti no ojaye ana die nti no ojaye die nti no ojaye mimi nim se obeko school nti wanya kakra to ho enti meja so me so no fa me ko school ana okay we no ko school fanse what the self ba so in family fa bi so o ko school no school fees employed do say elu tie dia that employed do say na busia fu tie on kase wa mo no me kase no na utia ye wo se me aja tie oba akosi na me kase o ka akire me kase no na utia se me kan yakopon tia me ka wo ka che ma me wo be kan se mo mbe boa wo se me page ma de aja he me kase aja tie edma so se me page ma de na mkoye ahwedwuma ko bo hama enya 15 ma de ma me de ma wa de ko mi school he se me nim nyan se jante me ya sa de we na o ka che o se me page ma de me pa cho ejejira so ma me majua ma me ni kasa hello majua yes Maa Akos yo ajua na pom te say na mo de mo na wo say Papa mi wo bonfa okay ye ne onua be ma na ofori na aba ya hasese e ka ehwe asa wo papa busua no wo mu hwe ne yie na me ne wo papa so agina so ma ye hunu efri wo ho wo ko school druhin wo papa hwe wo druhin ma ye ni komo kakra Papa ni na mi ya de Benisa kwa na wo be 4 years into my sister, my sister Penny was 18, the other was 15 years. Maybe I Penny, they know when you kakra, but I'm not a diamond to know. No, it's no man who will be able to only die. So my sister, 17 years in me. It's really, I'm 17 years in me. No, so I cannot know your school. It's your affair, baby. It could be passed. Na de be show ni ni aketua be na onu so ye ho na me ko bi table be we bi coach na no de say dia ni me bi ni na papa ni si ni se na ni ko tanu ntini na so be ye koma me nana ade ni koma me nana hello obapa ajo me jina so pa kasamiti aha ade ni koma me nana no ni na mi papa nsi ho da e class abrabo because school kaka mi sister ni 17 years on kwa wontini entima wasa na yeden metena ho anya abaye 15 years no e na obe fa me aka me de we konye obi so ama na awale no onu so awale akoye onu so nya awale papa bi e ja me kwatena na ntien onu so okoye obi dokuno ansana we nya ka class ama me dia say dia ne dia ko school enti we fe bi na me an ka cha ne sister say abrabo ni ti ko ni mi ko school ni bi na no sima tnese na nsuma ko pe djuma e de aye na bibia ati ni papa ntimi anka se ma adwa niku be na ye jo ana wodi die yese sister mi se ni papa me ya so adi ko mi se ni sister nche ko kana me papa nche me papa ma ni tu si dia di etna na pa se ne no ma ni tu si dia de na pa ana to di ansa na wa ma ni tu si di na ko ye nkwa bone se no be ma kwatna aye eni tina ni skitwa we ya wa ba we Udi sana obekana mini bema na neti baba akumi sana boy nyeme na mi yigu ye second one onye na mi yigu ye the second one na mi ti na mi be ni jae na mi an start if mi sumi ko bi ha ni obi na yanka adokono ni pano no kwa 70 ni ko nya de bia na otua mamme e di trade ani di mata na yemme masem kaka sana mi nema na e be di sanle ya sina mawo baako we ba kuna msida bi wasa na tena se ye den enya abotara ni peska na bi ye di ma sister de bia me kura mponi nya no na ba bi ndo de bia me akwa se ni kura me bi ti betonto no edi ena edwuma nta mo shempo edi ni nya na tempo na bi ni se wo ba mo ho ba wona ni ka se na mi ka se so dadi na nya funi se se edwuma di no za mi na nko school ni etire so de nya abotara fi no mu be di no bi pe na di ni pakro ni na mbe se ni ta na e ta ma me na mi ka se ni pa se mi nku na nko school ni etire eba na me ni ana kwa akoye sini kwa na bi nsa mo ha no oba e ke nsa mo ha no oba na ko ska mi sini baby
ane papa de we di aburu ankasa ma asema no no na umame efrem na wo 4 years ane na unua ofori wo mfie san me kan say me papa wo ofori ni de me kan na ni nsem wo nua bi mpo baabi ofori ba kan da ko pe na obetu ni fie ho oba na oni ne ma ne mo ba na eja me papa ne tire me say ma aga nye ena me say sa da ko pe na so me de pe ni nya na asem ni nya na adaka no kwa ni obi a me de nya bia me ye nyina ye di obi a me tiri mu nya di ni bi so a me mo mu nyina ye de ye da no no so te na kwa sese na ye tenye boabo aye ho ni papa na wo ka se ni nya na plan ye Maa Akos nsi papa wa de timoku ma se 90 ko de ho ti penti nya so ha so tinsi si ni wu pa ma ya se no wo mani nya den enti ni to obi nchen yo obi ba nchen na me de no ho aye de atra me don ti ni nya ka se wa ba ni si da bi ni fa na de dan man no ma ni polisi se me ndo na ka dia wo si ma me ma wo ma ho ye se wo da ba bi na ha me pa se wa ko da ba bi ba sa Niya no, ewe mse ni nsi ma ne ba ko bia. De ya ne papa na ne ba no nti niya no. Niya we, nti ana pe na me kan ni na ase nti Maa Akos. Dia wa no. Ni papa no wan fo bia nsi baby skato bi. Nti no wan ka sa na ho no wo bele no. Ubi ni si baby yanka dia me bi so nka me di na odi bi ni kwa dia me di ya adwuma mpo mi nya. Eja pia wujina so. Ejapia bowa Ejapia wujina so what did your baba ne kaya no okay woma enum no me pacho obia ne mame ana Daddy no fi mame ba ko ni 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 fi mame ba ko and me so fi different mothers Neba ye o kase ni na fara ku school bijanze u free infantry e ba ye no wọ́n o ko to school tewu eni school atare eni ne ma de manze o ko school ni manze be o ka se ni school no won ku bi o be pa to ajua ti wo papa na yi na no mame papa bisa no question ni bi o boa this is an papa ta ni e ma no This is an photo school Dariano. Any school which no This is a photo ni na do no class. Ni no tawasam pa. This is a day. Ni sala gana photos akonya. E ko e pam squata le kan ho. Ada wo ye ya. Arado ko to school no. No na ko ta na ho na ko toy. Ni no ko Ni na msikama abidi wa tebu no isheni wo apensi wo mo kapinta fu wo no ya akonya ni tebu no mame ada o de kunya ni papa na akonya no mebo akonya ni tebu nkwa na yedi ko school wie se enya ko ni tebu ya ko school ya ma kula 2cd na ka ho etia ni bibi aka ho o school 1 2 3 no so ko school no bio enu ja school no ena ni sita na o kase no wo 17 years no because ni sita ko ati infant wo no na ni ma mi no no wona ga wo school ni ena me wo school uni otani abedi wa no ni papa to afidie bae ni na mjino ko to addition ayuma ni si ade pam na kan ni obi na kan ni de na ni dinye. Okay, na kisiwane mebo kisiwane oreku ejapia kisiwane oreku usho mudru sen oje kisiwane oreku usho mudru school pempeso ben nwanoi kisiwane oreku da kisiwane oreku no bisa ana ye bisa usho mudru sen omo enya oma no usho mudru sen na ya ye oma usho ye dru sen kisiwane oreku ai usho mudru sen Usho mudru school say kisiwa no work. Me ba wo no mo ku school no. Ni nim ti o fi dara. Na nya no utia wa no tia. Anya wo ma no tia.
Obua, one man in a Juma Bell. Majo, you know, mammy, one out to the Tanamino. Oh, man, a Juma Bell. No, Marcos, Onwa Yellow Bema. And no, see, I mean, a Bema last day, some of some other weather soup and a vampire says, I don't know that in Mexico. Now, bless our brother, as soon as did the rather bless. Katanani will be seen, and Katia is another thing in Seneca. I quite sure the shoe me as tomorrow by a pile. Papa, you know, Papa, no, Nina Bearman at the cancer. Say, ya, woo, but way, was so home for me, Pacho. Why would the goo, Eja? Yes, and you my washer said ya. Say, what yare? Me person me who say why mo na te wo ho na bia wo be yansuo bi ya sade ama wo be didi ya bomode ama waduane bi adi obi ani nje ya me person me wo ne say sade wo say kasa na wani ku bayi wi wo da say me ma to bi bi ta le ta me ma to bi ama ba me say di etia me bi sa on say said you will say Cassa will bua will may say will bua musa quine swa. Woman mammy a free move. And can woman papa and woman was a woman not new one major. To can't be like a way yarding common. What you are, what did anybody a Cassa? And your woman and Kagoon war, ya one more war. Mrs. Busabari said, a dear and because you're some of you, because I'm a Radia penny oba ajua ana ofori obana minyaba denti a also angasa obi say ma otu minyu na saram no minyu no infantini na no ma menete ba ko o efe ni kofi ono kro o wansa no ba ba ono we one ne nkasa ono kwa da mo fe na onfa me apan hwe minyaba na minyaba no me makoma obi a makoma emre na ode akomaden eyi papa din fi ni so minya make na say keji kro oni ma de kro yes, I may come with your any mass, Mother Fatchemi. Only her TV. Your children go to go outside daddy. Can't you call upon for instance, on Papa Natino? Or Timber Panting? As will be my dear, and Quayan and table near Papa Boy and Abu Boy. Mamma is in Pramadi or home. Papa Pramadi or home. Some Cassia. No Pramadia. Kissua no record of home as I say. I'm not calling Crystal. Okay, no Casa on one and ma, on one and ma, name Prama. None Buzana or so Buzan and Manon Crown. Papa, Obani Kissua no record. Okay, but Amuko school, which Mission school, Akasem Wamu. Papa Cano. Papa Cano. I judge in a sway. I don't want to tell about more beginning. Why are they? I don't want to say to our more beginning. No one to say to our more beginning. I'm not quite out there fast, so if I mean the comedy I do, look for few dinner sabon things. So, say, me a day club, Bamia, Cassandra, Quebec. That's a woman. And it's like a young community, just in a community. If you are no, I have been papa, sure, the little female. Then I'm not to say coffee in Sanya money. Well, but you got on an Casa, coffee on an Yakaka. Man, no credit. Or the Muko trade, my prayer, or my trade, my quadma, or mammy, chop money, or mammy life. Now I'm quite a more, sir. Obia say to me accommodate. Wa kata nya pra na de nko tu school. Me peduma. Asisha taya no de nko tu school. Ade awo ya ni say dia school fees. Na we school fees na pra ni bi o be de no wa ko school. Say o je bi ko fi. We school fees na pra ni bi o be de no wa ko school. E de kwa na ko school. Majwa ya nyamisha wo kasa no me wo say dru baby na wusu. Abrabo eye nimia omenya atoya begu asase so awie diaka eye ye ne ayase obra ene warawabo say baby papa ye drei 73 years ene oba wakuhunkuhu ni baby ene ne nchen kisiwa ene wawuraku wo mu ni ne nchen omon kan nimpo wo mu ni ne nchen say wo bi edi ho nanso so se wo hwe so bua wo mayi a
enkadabre ye ka kire member bi no mu a eya no mo ka so mu ko di agro Maa Akos said me me bi anka me hye no no pesi a mi pesi fa ton ade mpo mi nya ade na me ka kire mi ni say that you stand can me hye mo papa ba mi niska mate madwa ye mo kan ni ehwe de nyame ebetumi aye ya da asese efra won so woni ye wo so ni ye din komo papa papa kasa ejo fari Japia. we din na Akoma no apia eya samo ananya sam o me ni ngura sindia eja pia wo ma brabo ni BT wa hunu Oze wo ma brabo BT o oze ma abrabo ni bitini ai alizi eja pia se si ankasa he na ate wa han wo da ya wo da mu ana oze ni bana bitie like wa han dan ya wa wutim ni miti gum wakwa Pacho Oboa. What's a minute? Pacho, me sim papa. Papa changes what to the crew may visit their own. Who not change be as I say what to walk behind it, walk and to walk with your fear. I got your crab with your fear. Ninti de Okano. Missy walk with your fear. Aye. Oh, okay. Okay. One more bush your fear. Okay. Mate. I got pen and no one I see ya now. We see my bushiano. And yet, you see that because you see that no chatro. You see that. I got your dear baby Zaro. What been a sea bush if you know? Enter me besides everybody BT one because what been a sea bush if you walk what in me. I got your nobody come actually. Why? No. Yeah, no. Yeah, no. Ya kan ya na me bi ka se eboa. Me se wo papa, wo se wo si ho no wo konsuo. Wo hwie duane trom, wo cha potokura. Na wo ko beba no wodi a woka ana wo koyam na fidie mu. Na odi abeso. Man pacho, min twantro. Me obi am na afi kakra. Fra mi nyaba na busa no. Wani afi wo nyina wo nche me. Me se wo papa se wo no adua wo nso wo hwie duane pe wo na akoro no. Pacho Oboa on kan okre. Papa no kre. No kre. Wo fra mi nyaba obi ka kire Oboa. Oboa. Di tro be twanto so. Enya no kre. Adwuma ben na apart from my adwuma no e dey no waye bie mu. Masa ko ton yogurt okrom pen. Mkoton yogurt okrom. Ana mkoye adwuma latest form kakra. Pacho eno ne miensa. Enti adwuma no ye den na wokọ awontina mu nje. Asa wokọ ya sope no wagyae. Ebia onsa ha kakra. Onsa wa. David. Umu ade. Bebo ade. We yakwadworo okọ awotete wo mpa adwuma koso afo night wo. Oh, David entisa. Die enti. Entisa. I no me yese me de be ko school. Andi mini. Aha, enti me de ko school. Ana yogurt no so no. Me ton ye no. Na etola nya de bia na me kwa me koton. Ewo na me ko. Na no boys na me de ko mu di sika no. Ada me man ko mu di sika ne dwane. Say yogurt de ye ne say okoje a. Na ya je obi bia to. E ma say phone. Na ya je ato. Ti ya je to ho a. Na omode sifu na ma. No maka yogurt na atum. Tu be tini ketia o ton wi a se da obi bi da ho ntu first kan ye den enwane na o dia oba na o masese e ma say e say na ne mo den first na ye 1 cd to mo de ma 70 pesos na o de 30 atoso ti calculator no e ma say yogurt no o ton 50 and first o nya 3 million calculator ni 2 million o 100 cedis ye o dia wa akoton ye no ti adaba akona me koya ahwedwuma no menamfo no minismeti mabo mu dia aha ti omo no koi omo koi na ba ko di sieve ni skani nyina dwane ti following day koi na ma ne so nyede on fa bi ha abrabo ebi wo Facebook force ko paguma ye nti ko paguma ye sa no mo ka kire wo ade ne ade adwuma cha yensa ne ade adwuma ade ne ade sha adwuma adwatire wanya kwadro sa so we senior high school oh but me nya kwadro enti adwuma ben ne ben senior high school like adwuma ben ne ben na hwa betumi aye e bia oh bacho me ye generals enti be metima ye adwuma bia bacho metima manage hotel metimi so akira de me home teaching na metima ye adwuma ne say me ha opa ne say
me ha pa ne se me ni ba bi da ana me san so ni adwuma ye ade abesan na me yam hyehye me ade abesan na me yam hyehye ya ni me eja pia di nkomo obisa se osi ma me tuwe me si dan da me han dan po da do proper mkoda we mu ayetumi anti yetumi ba akono na me tumi fa me ba yi nko na me ja no ho na mko mba bie enso se ma mubusa na o kan sen fofo ense no o kan he na o ka se refi be me na ma me ko doctor so doctor amechia o ese me ma ni dia ma me ra ho na de pe o na dache so nche na aba o dache nche na ba dache nche na aba dache nche na ba sisia na dache na to ese na aba waku hu wo da busu afie nti ye ma no so ni ye dache nti mako ye fa ntu ye hofo ya kwai yo mako ya ba na di ye dache mako so duro no a grow farm ge duro no na duro de se dia me ba akra me nkasa kese ifise adanse no a na kasa ma me saretie se dia duro ye di akirache no abo hu dawuro na aduro so age waje me na amanfo so eto nrei enti na ye bebo adanse no na nkomo bia ho ya toa so ti enyi number no ne mo adanse no okay 0244 59 65 32 0244 59 65 32 adanse ye ba bebo eye obi a wanum grow fine me pa chaw tie ni ye mame ye duro no ye ni adanse trofo ye di adanse a eye right from akumem enipa no wanom na wo ne yade no wako a enko wote grow fine no okonom ye no na ama no efri ho entitie adanse no ne doc edro we ye nyamumu miensa ewo Ghana ha I think say pia besisa yare boni esisi ye akwanyina ni nyina besisa doctor because the America sano me amiti we me ni atenka my boyfriend famia me ne me tide ntia na me twetwe me ho 2 me ye me mensisa emma ena me mu odru kakra nti me yefunu so ayekese ti me koto edro we nkanka me da me na me koto edro we na me numo edro no na me hu se charges bem me menzisa me ya emma no me ya 7 days me si ye nti na ma adwen ankoso edro no ba ko na me koto ne sai second one na me san koto obi afi be ma na e ba me hu am si na de na esisi na ma adwen ko hu se ana edro na me koto ye no anu na twetwe me sa no nti me bo me sister mane se akoto edro bi e fe no grow fine na se na yo ana o se onu so ayi se odawa onna na kuma ebo no pelepele me se don koto bi nhwe dog my sister koto edri me de no kra de e chen me de no we dia dance sa ma me kra me koto edro na me ka kire no kra no me mpo me dia dance sa for recording we pa e kira mansan ma ko de wa na me hwe me de u ba me ho na hu mi a ye frɛ me ma for recording we Emma obia ntibi na edro na wo de apa no edro no me numa akoba me numa akosise na tama mebo abrewa I don't know me hu se na me kitchi no kra edro we de se na me papa kra aja tum no me sister nso aja tum no ye nyamu miensa e wo Ghana ga ya tuwe me da se doctor na me shira won wo adwuma pa wo ye Ami kasi apa doctor mako me ho kra dwiri me sanity o se sister I first say nana kuya o se atenka wo mu dia ni ope box ba ko so ope dama ana mso ogu ya campaign sanity eti ba ko ere de tie adanse no akasa eti de ebe bubo so yi wo mu bia me kire ko hwe grow farm je duro no adepa ene ton ne ho so ate kasa tenten en toponko ti se ye ba ye kasa kese kakra bi no atu anamo no akwa kotobi ene kura de ye nkire bia obenya duro ni bia to store bia bowuram ne kope grow farm no ne to pharmacy herbal shop over the counters ukwa wo so to grow farm okwa se bi ni ho a san ko ho ukwa ho miensa onu abeko kanshi akofa duro na ba beton
0244 59 65 32 0244 59 65 32 tima ko wo ho na wo so ani so briw mogya mo yare hwehwe grofa mogedro no woyi adwuma wo awia so woyi adwuma wo gya ho a Ghana ha de e se woyi bankers firi ho a obia yi adwuma wo gya ho eni awia so yene no grofa mogedro na bibia anya fine wo ho na so akoma ebo peri no grofa mogedro no adanse no aba wo ho na so nsa no na yo titiriti cholesterol and astraditam e rawa dwim eno na de pressure any stroke eba yenonom grofa mogedro no na bibia tuntwa wo ye mampanyini papa na oto ase twetwe ho a num grofa mogedro no na eto ntwa wo danyane na honam twetwe ho ana honam ye oya sekromfo a yabono no a num grofa mogedro no na bibia ntwa edura na adwuna wontimi na emu agya wo wadwe mu swa yenum grofa mogedro no sa mogya no abeboa abustu ye mogya no levels up adwena na woso wonna yenu grofa mogedro no aduane siwo na ntimi ne dia akwaya yare yenu grofa mogedro no yenu ma menstrual disorders aha ne problem ni nyina free mako menstrual disorders no ho na problem nyina free ensabuo mu hawo no ho ne free enti wo ho na mfie du o menses maya no grofa mogedro no mfie num wonu grofa mogedro no a bibia be kama wo se ne ma wonum ya fe de ba 7 days kama yenu grofa mogedro no wo de ba na obon sa no a mesra wo hwehwe grofa mogedro no nanom se de be bibia be kama wo dware wie na de afi dwi ho a yare hwehwe grofa mogedro no se de be bibia be kama atenka feeling eyade a edepa to wo wiase na oni atenka wo ne hwe wawu tiase yewo enti hwehwe atenka e grofa mu ba bibia to andro bia wo kwa wo so to grofa mogedro no atenka ateko misro hwe grofa mogedro se de be bibia be fine ye fere libido e hormone etikwa na e low libido e atenka ede papa ye nunu grofa mogedro no se de be bibia be fine the number no nene yen kasa kese 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Ashanti region had be bia ubenya grofa mogedro ni biato enkrafo nyina ko okanshi drug lane Kings Walk Heba Tinatek na nabuache repass heba shobi o dragolin hobia no ko abenya bi asama fo nyina ko Ekus Pharmacy ubenya grofa mogedro neto emre ni nti adanse na ba yen kasa kese frame number no na yen chew ba bia ubenya duro ni bia to number sisia na wo duano wate wo fie ho no na dance ye mi hia enti next week mo famra ye lady na dance ye no doctor se ye ba ye kasa dance no kasa ma ye dance no wasina ne menses na emma ono 7 days na eba wate se ye bon dawro ye okope grofine eja wadwo aba ma fe wanyem sanete yo na yo si akwan ma sanete eno ne ka se wan hwe ya o menses betimi asie wo wawo ho kwan ene adanse aba ya mafu onya awo because menses na ma awo no emma di number ne frame won say otititi frame dura na dwuna untimi na wo ye be ma na no ma so nkoyi a grofine no a ye be ma no enye dompe ye ntini ene mo ye fom enti musisi a eno saa na be ye no kwasem 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ya make we bia ho da sene ye besan ba be dia danse no kwasem nyame ensha papa Dr. Owusu your friend Dr. Grofine ena mami grofine mensumia ena mesia bomodia na ma wonsa enka grofine emojadro no ebe na ubedi adro we ho adanse e de akere amansan eye grofine emojadro ba wonsa enka bisesia nya adanse tro adanse mununkumbia we eye adanse trodo na yetwa ye ho emra na yetwa ye ho ba ye beba na ye bebo adanse na pastor mo ba yenua baby your friend Hetty and your sister Hetty edina babebom na ono so your sister your friend Hetty or another sister Joa or USA New Jersey and your sister edina woda na woda no a odie no
wase onni wiase obia eni na wodai wone yeni ankasa enhyiraba letere kwaku na edi awoda no enu nti yeba yebebo danse ne bi na fe yaka na woda no ho asem yetwa ye ho abate awa 25 if you receive this o ma me say sure ka say you know ma me fe no Teresa Boatin ote hin but we free kakra oh o papa Boachi apia ono so te hin isi amno kaso we emena okay emena abiai pacho boko mini baby da mini baby da na my homeless anything chirem ene say me wa busuan so ade san baby am di miti kwa akoto no menya menam awonte na me deda na story you be starting nyina no na me papa enete na me papa te ana yetu ye free baby ayete no na won chirem baby amote ayetu mu free krokra na amote so atu mu free me hear every details pacho ne ati ginyase ginyase na me papa ete na adan etim na ye uncompleted building na light kura enim na papa nso no ye driver ti men nete na efiora no etu ye free baby ayete no ti me akra Messi so a me bo me brother nka me hu ye nka papa tu a na metiem and so that very day no papa gina me nim ka kire me say me nkope madam fubu on de entina na me repem no be frɛ me no kra ene nyame anim asem ne nya ne boni bia nso efiri on so on frɛ me ana me ne nam saa yesan so amaye basa me obi nso amawie secondary school a na me bre wo me nim am pese me ye we secondary school when but me wie St Joseph Seminary senior high Asante Mampo. Why na share with school? Acho mi school no me am mo ne papa mo. Okay. What say na o papa your driver ni na oye adwuma efa ekohen mfa he. Acho no otwi atonsu. Atonsu tukurom. But the kakra minima. O ma me efri mu wuhui ana wani fredie na o ma me efrim. No kra ene nyame anima sem ne ma me free men ho. Yeah, 4 no free na penny 16 years. Me am yeketu akra. Wo na kachire. Kachire. Ti me hu picture na de kire me. Say you ono a say you ono a ya tesem. Why na de picture na kire? Me ka say me ma me abusuafo. Okay. Enti wo ma me eye me de. Say o ka say o ma me abusuafo e na de wo ne picture kire. O ma me free hene. Kunsu. Okay. Na abusuafo ho. Pachan. Ade na wonko na abusuafo ni bi. Oma poye enti say omo hwe o enti wo ma kunsu pachan kunsu hine nso de ene nana da sebra yene ankase yekunu no eno no enti no kunsu bo wabusuafo bi wabusua pani bi din ma ye hwene ye hunu di enti a abusuafo se wo ma pomo oh me wa fa edbk ya friend Benjamin Kwakunro Benjamin Kwakunro obi anim no okay ya me offer the BK okay di enti na wo deda abonta because wo na wo ye ka akire unu ya no mo mpanifo ho pani ye be ma na wo ba pani ye be ma oye dan sesei oyitire e wo hefa S line wo no so okumase ye atonso S line pacha okay di otoso e wo he di otoso nso meka say waware 2008 by binti aware no egu akra nyehwe oba na abema oba okay ono so te hene is o central market here adwuma ena di otoso me yansa we di otoso me yansa de watia na chi kakra okay ti una otoso 9 pacha di enti ena mo ma me afiri mu na omabusuafo ewo kunsu apamo na wonua pani oyitire entimi fa mpokra ntena ne shop se me kire wutire ye because we secondary school the otoso your ba ema wa badaye otone ema e wo central market ni apo brama wa wo de da bonten that's pa na ma mi wi na misa ba kakra omo mpem asma ka kire me se me ma mi nua odi ma me ade no obo me bayi ma we sa akra ya wo mi ami ni mfie se me bayi fo ana ekoto me twene kunsu abonten so na ne ma fa mu de so me niema wa fa because in some way there wo ya ma me ho adwire me minti bi da nti kire me niema wa fa ma me ma ko school me minimum de pa ya ka say child labor in dem ayebi
me wo be 5-6 years na de me esuan pampuro school kwa na e ma me nko aduane e ma mbi ni yetimi de me ko hye afuom 5:30 me pia be fia na abo 7:30 anwumre a me pia ba eti metima ka se nkwase adwuma nko na mo fa na ode me ye bi ke na me adwuma den nkwase adwuma so adwuma den pa na ode me de eye wo fa bi ke na wo kunsu no mo fa bi ke na wo kunsu na ye me sa di enti na wo fa edo be ye sa adwuma no wa bra wo papa te ase na wonka ho hwe mo me papa se me ma me free mo no obeye na se obegye me ma you know enwa so eguso awutie no na emom no hye so na wie ma me se eye pakumo se pakum capsules na wama wonsa ka bi eye memedro tatahwe enu ti se wo ye bema na ene wabadabridwa winya pakum capsules no genicure 442 eye emedro genicure 442 oba wakoso ekumanum bomodia se obenum ebie ven capsules so sene so eye ven capsules wojon so eye na wayase eye wo ya wojon so tentem ene ade a mesew wodie eye ven capsules so prostrate no na wobomodia se obemnunum bia ma me metfagen capsules de eboa ma moja de afrisane ye nipadua no mo to ase dwe fa na mbro bukosi form woda na dwa wontumi na arthritis mo ye adwumaden agudi form ma ne mema mo de eye metfagen Rocker Clinic Limited, you come say Alaba Babu Station, and Nisco House, and the Ashton Mo friend 0248 885040 0248 885040. What about within? I'm Pacha from Antiagi. Antiagi? Antiagi to Watch me tell you so. I just saw. What do you say? Watch more 29. Ukromene. Quabric Kenyasi. Okay. Didn't Antiagi behavior. I'm Pacha, the time by na about to be a minute away 2010. You find by now a crown equal 12 years, and soon the sick our crown and drew 200 cities. And no. Try me. Me here get one way ya near ya to us. No matter your mad, into try make a crabby. You're better to us. Pastor Julius Montras, mamma. What be the 73 no? You are branches, I know, but into the castle. One can want to get to where be mamma. Na ye fentu o mo open abro ni nua mi abro ni de so mo nya aje open abro and mama no so adu abro nko a ma fe to say mo de nka obi mo obi amo ga se ma de ya mo obi amo obi awa bo adomo ahye mo ma mo de adu abo ahye mo ma akwaba ya na ma akwaba ya je evangelism ya no okay okay ma sister be your friend hurt na edi eta friend pa your sister Joa our USA New Jersey okay and then na woda papa bi so friend no pa no was woni obi ani sa woda Allah woni ehiraba oh nyameche abobo justice abobo kwaku abobo jira ka Edine. Mercy. Mercy, blessing, abundance. Hey, say, ana mo ina mana go pesa. Hey, enti woni no na edi na woda no. Ni woni ni di na woda ide obi so beside. E wo TikTok na Facebook. Na obi sasa anya bia na Facebook. Na Facebook say na ho tie. Na ansa na ye be mo ma hu no sede ne ho tie no. Bo Ishmael yemo adansie yi emra adansie a efa letrokweku hu ankasa se obi bu ano na wanya adansie de yemo. Last time I sent 50 CD and through that something good come on my way. That is the reason why I play a game and I win. Le bayare na dream can 10 years. Maa Akos 10 years. And I would and then I watch and cost 20 Ghana. Maa Akos, you are a bent and to marry. I cry then. When I'm back at him, said, Mammy, no more doing the machine or the bruise. Dreams or something. Na my dinner nation. On one Kawan, no more grown or you get this one. Now watching him very deep. A chinchin, you, now why you didn't correct the
The teacher said, the dream I brew my dream in 10 years or that panther brew so panther. We should be a rather bear. The command person, I am a barrel. At the time radio so I come with the Aqualan and the pair wouldn't want me every year. Then I pay the fair while. My son can water. Yamisha, Mamma. That's say yes. Nakama wona me baba yare. Me sa me menye sister yes. Enya kwala. Nka nyame aduma wo me mama wo me man. Ebi nso so adwuma ya basa. Nti na brabo ase. Akwala de ne pedi wo nu. Na wo twepeni o last week na mama ni 20 Ghana. Hwede nyame senkyene a oye. Osi wa hye aduro no. Wa hye aduro ma me nu bi na msa. Hwede ansem osi me nu bi me nim ge ntira ma. Ade bia baba ko mo so no me bi ni ntini sire wade se aduro na wa hye no hye are na se kwa e ma akwala no. Amen. Madam Sam pa ni di ni why. I am the passion mo pa. Ma, anya easy. But say one fair drone no, so you okay. On one say question no, was so no but okay. I thought that GD. I thought that GD. Na me sure say aboa no. Na on say ma me kan say edu baby a akola na de na ye no. Ye kan wa say onye nyame de o. Na so ma say o di GD ka say eya akwanya na aba ebi ameka me say obia woda na nsoro ma be pie na ebia awade ma akwala we eya rebe pie ha se wode be boa nkrofo bi nso na de etoda de nyame ye na ye nipa na ye nte ase enti maame oyare a cha say utie na asema me re kra ho but utimu say ne ba na asemi utimu say na say ne ba no ono na te na ho nti ono na obre ko je Wow, what I tell you, you can imagine 60 years on Cabruanca and Kaiser or Dadu or not for now. And he said, Yamin never a clay so my Deca canting also may you swap. So what was he in your Ubia in Finnish so and you a dear free or so. I want him, they be too go for pa. Me too go for 0245301462 0245301462 0245301462 for what dance and what's up me na ya mo emfa emao na ya my sister Hetty and my sister happy Okay. Mama Rose, who are friends, Yame and Sha Papa, Asokwari Rose. Oh, okay. Ma Rose, Asokwari Rose, Yame and Sha France, and our Yachia Papa, we are #1 fan, Yame and Sha. Ma, and I'm family papa is so bad in Chairman. I am Twasso. I met Papa myself, Penipa, Reverend Stephen Yaumenu, Ashanti West Region, Assemblies of God, no, on the year Ashanti West Region in our so for Penia, or that Asofuni and Anon, sorry, was Sunino. So for men, I mean, Shana Pa, Nay and I would that. Okay. On tin anymore and share no, my papa in Shan Yakase. Amen. Yeah, Bema, and then a Casa CCA, Ofori, Michael, Ophoria, Yanene Papa Casa or to Papa. Yeah, brother Gordon, or Netherlands, okay. Wabreno, Bibi Kakra, was semi moting, okay. And to Wabreno Bibi Kakra said on fire. And ye bibi one fan to talk bibi kakranka kreni it is very important, very important. My idea phone in answer was story ni me I think the first one the second one in hosem na ma memfa men kan say ma abrabo no down no de bia me ka say ewiase. This world will never offer you anything favorable. Ade bie ni wa we are say we are ready say or de be ma wa be favor. Na mum de nipa nya wo mu bia no ye de wa force no wanya. Enye say abrabo pese de ma na wanya. Enti sa wo ba mu a de bia me ka me say obi betimi a wo manso na ono anka sa wonya de ma no boafo a na nipa foforo
ɛna yɛ ne man boafo nti obi timi wo ma enum gu fie na obi sima ba bɛte baako ɛnam no so na ɔkɔ aburokyire ɛnam no so no wabɔ brana ne papa ɔwo nan kasa ɛwɔ hɔ nya sɛ bia ɔmpɛ so ɔbɛhwɛ no na emum sɛ ɛnyɛ wo papa akora no sɛ nyɛ wo na ayɛ ne boafo wo yɛ de awo moa no wo moa no kora so moa no enti adeɛ baako a mɛsrɛ wɔ yɛ bayi ɛho no sɛ na ne papa ɛka asɛm bi sɛ wayɛ ne ho pocket lawyer oni sɛ asɛm bi a oni na yampa nso ti akɔkɔ sɛ akwaketo ti tena akonnwa sɛ me papa nka no korɛ dabi ɔhwɛ sɛ no papa ɛka na ɛnyɛ no korɛ no agye ne nsɛm ɔsɛ me papa mpena ma de ɔhwɛ wɔ mo ɔyɛ te sɛ lɛsɛ bɔmu no ɔtɔtɔ ti sɛ yampa sɛ ɔbɛnya lawyer no nso ɔbɛnya mpa ɔhɔ na yes oh na ɛyɛ very sad mama ɛyɛ very let's ma yɛn kasa ɛyɛ very sad sɛ de bia me kasa abrabo we na da no ho sɛ unya de nipa ba wiase ma asudie na abɛtɔ so sɛ de tie biara so obitimi akonkoden a wobɛyɛ nkunimdefo na yɛ nipa bi wɔ ma ɔmo adonka kyɛ sɛ ɔmfa hwe ho owiase deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ho bia yɛ ho sɛ wobɛyɛ yo sɛ wonyɛ ye sɛ ɔbɛ kyɛ sɛ ɔnka na saa de na ma nkola bebree abrabɔ asɛe we akola sɛ nye nyame na ɛyɛ n'adom na ɔno ankasa ɛnyɛ nsiye bi a ɔyɛ ahwehwɛ adwuma ɛne ade so ɔde bɛnya baabi agyina ɛna nkasa bi ogyimi ne ho sɛ de nkɔfoɔ bi ti baabi sɛ papa ahwɛ mma me ahwɛ ntimi mmɔ bra ka akola na abrabɔ asɛ 25 years waso aware o 25 years waso aware odi ɔbɔwo sɔfo waso aware na Beluchi class ɔyɛ wɛ no 25 years Beluchi ɔyɛ wɛ no 25 years Beluchi yɛ wɛ no 25 adi we waso aware na nka akola waso aware na so to ɔtwa papa sɛ ɔna mɛhwa enke ya but mesre papa fo ma 72 years or 70 years awadi a o kasa ba kuhu o kasa ba kuhu ndi ababua 73 years ababua na nkra oba ba ya friend sɛ ma wɔka arahusema oba ba ya eka sɛ papa de wa mo bia wa hwe bia enti wo sisu nti papa o bɛ so kyɛ sɛ wo nya bibia wa abrabo man ka botimi apushi o mai so for Debbie Amaka and you scan the Bobra. Do baby a nyansa connection in the people anymore. Hey, Casade or Ahombrase or Buo, only scan your money Nabucco University. Dear no papa, oh yeah, Uncle, you need to watch one for BNC baby papa. Oh, that's you 73 years or that. And as I be Ubo Kukui, or Big Boa, Nanam Pacho, you baby Anna, oh, Boa Kunu be a man also. Boba wunyo bia mananya so na said you see shase no ehwan wiye na wuhu no said you see shabra bona se ehwan wiye na se obi awo ne ba na wo ye ne said waye o maya enka se na nka wiase ye be ye kan tena be ye se hwem kokrafo a ebre o street mama eye se ya na de bia na meka se ye de ye ya sofo ye betufo wo papa hwe wo kura nya hwe wo de hwe no nemu ma enya nkura no so nyina na de ke no betie da obi ho onye ke so ma obi ho onye ke so pa so no obe pa so fucking oh the mesra ye nya ni papa wi asema se woni bi mpa ye wo de ye ya ma akora nka se usampa na papa de no ni bi nanso o ye na famu de ye wo se wa ye wa famu de so still anya yi ene ye wo se nka unya ya ka utimi ye bibi anka be ye so one person be den na wo papa situation utimi se na nka obetimi ye bibi no no na anya onso ka se ne mpra ma de wo ne mpra ma de wo na je se we mu aburo wo de di wo mo na aburo die die e de no me beba wo so ade no me beba so kyerɛ sɛ nkola ya nka ho kora nkyerɛ wa ma nature ya na yɛ ka kama na eniye sɛ deɛ sɛ nka wo yɛ mu bi a wanyɛ na wo de bɔne adi no nature na bɛkyerɛ wo sɛ ko obi afu na okotwa bɔde na wo de kɔ a bɔde na ɛso na nka sɛ nim sɛ nyɛ wo na wodua no nti bɔde na ka na ne no me bɛma wo dada mɛsrɛ ma awofo no yɛ check saa deɛ no na yɛma nkola bibira bɔ asɛ sɛ wɔ school mu ne abrabɔ mu yɛ de fam ma yɛ de yɛ nneɛma yɛmɛsrɛ akola izumi tu ɔne ne nuanom nyinaa fo mama abrabo nyu obi ne bo obi nyamenya do be sia sa se kinkon wo yo hene wo yo ban so yo hema dia kasa ma hene na hema di abamu aye sabi nyansa ne nyame a odo ho beto no so di odo baaye no koda no sabi nyame ne bo no odo baaye no odo bedua obi so di se di odo bedua no so mo oduani ni ko nyame no ho sa wo ko nyame no ho nyame ne di obegina yie na daache aye ne munyama hyema ama ne se ye nyina ma sa wo be ko ka story no what as ahwede nyina so aton bi da enema waye ne wiase na wote Akoma FM ha ne ame hyira wa ma ne wiase nyina aton ka wo bo nkrofo no ma se ye ka se ye kan ha ko mo hutasa wo mo de no poye nanso o si nkete se obeye ene de obedu nti mesre nkwala ye ma me mo anhwe mo ye papa mo hwe that is not the end o da so future press on and push forward o nya me be your boafo that's ebia
Okay, and now Shannon Suma me say and now we idea sɛ wopɛ baabi paa na wakɔ akɔsa ho yadeɛ a ɛnkɔ baabi a ɛyɛ health alert clinic ɛhɔ ɛna ɛwɔ sɛ wotutu mirika na wode w'ani ɛkyerɛ health alert clinic yɛn ne yɛwɔ mfidie akɛseɛ ne adɔktafoɔ ne apɔmuden adwumafoɔ ɛkuku dam a wɔn mu bɛtu yadeɛ no ase deku ɛde ama wo yɛde herbal ɛna afei organic product ɛna sa yadeɛ ɛwɔ hɔ ɛno nti sɛ yɛ chronic diabetes anasɛ chronic hypertension stroke ana wonan ne wonsa yetititi wase na se acheme ɛyɛ typhoid ɛna ha wana na sadie adori nipadua nti sɛ bia kokona dokora be gonorrhea ana syphilis ɛyɛ ulcer ana se prostate bema wanhwe yi a ɛde ha ɛbɛbro ɛyɛ na wona se wo foot no ɛne wo body ni mu ɛhyehyɛ wo pa ana nipadua no ayɛ ade da hɔ de bia wu nipadua mu yɛ ɔya wo sisi ana wo nkasa mu ɛna yɛ ɔya wo wona ma ntumi sɛ wani so ebri wo kakra wo da wo ntumi ɛna na krokra kyew sa yɛ ade wu wo bia ɛne fa na wo korɔ yɛ nyina yɛnkɔ health alert clinic na yɛntutu yade na sema yɛ ultrasound scan massage physio yɛde machine treatment yɛde be treat wankasa lab services bibia ɛwɔ hɔ hyɛne nso sɛ wa shaman yɛne Queen's Hotel ɛna hwɛ ne mu yɛbɛn municipal assembly no Medina post office yɛbɛn First Atlantic Bank ɛna Kasua Crispo City Junction yɛbɛn block factory no bɔmɔdeɛ ne frɛ health alert clinic sɛsia 0242 51 88 93 0242 51 88 93 0242 51 88 93 Anna Marco you are me ya odi kan sorry o hwehwe ne maami say wo papa kra nya 90 years o e na odi awu na wo maami ah o say a wo hia counselors but Maa Akos cultural say no bo bra na fire for one say bibia ayo bibia wo say na we dia mitime dwene ho na misu saa na mi hunu dia menye da bi o say wo maami no so awu a wo be ye ne den because wo papa nya 90 years no dia awu enti say yen ti kakra mfuru wo maami dem kra aka maami be nya be 80 years enti yen fa 70 yen fa 70 na oni ho so a wo be ye ne den enti shawo hunkunai say no wo ba wo wiase wo wo ma enti wo so chance ye na ka wo ma ne bembe wo ho for wo mu hye wo yam wo hwe na aware na mo wa kɔ na kɔpa oba wo betumi ni ade na yo maame na wo papa na dai so nsem bebregum tu wo bɛkɔ akɔhye wo kɔmfo awu ana ya bi so ba ye omo so ameto omo maame omo ameto omo papa ono so ye wo ne ba ko na so onyame adom oda so ti ase wa hwe ne hu yiye enti papa a wo betena ha hye wo ho den se wo so wo ba wo wiase enti wo be bobra no na wo bo ne yiye se be ya de to wo papa no ebi nto wo na enhyanse nkeka se we hu me dwune we hu saa esu saa a hyede mu saa na se ya wo kwana akoto maame abrewa ebi kura ni ho obɛya wo dan enti mesro so ho den na wo bobra na abɔ ne yiye na gya dan mu hye na wusu no na hwe a wo be wu kwa unya obi ama ne nka ho wo ti ase mpo na ye dan ne wawuo na bo moden na fa wo yere ene wo ma no ehye wa motoam na hwe wo mu yiye na ye adwuma na abrabɔ ne nkɔ yiye ma ho Maa Akos onyame nhyira ma onyame nhyira ma amen amen nhyira ma na wo nhyira ma biem praise him ma hodo a wo mu kunu no mawuo a wo mo bobo suwo ebi na mahomache na munsuom hwe yemma ha onya be ma wodo no a wo pese wone ne tena na so se me ba we nti be ma na etete no me wore me mfo be ma me hwe me ban me nya mbasabasa obi se nti se me benti me kofa kwase bi anka onya me be ma se me fa no na so se me nya kakra ma me madidi enti makwakoda ho ma be ma wo ya fa me se be ya me de ba hwe me ma hwe oyire wu agyaw wo yire awu agyaw anu ano no what akora na saram akora no anan koda ni nyina because we the last born what koda ni nyina saram ba koro se no 4 years anu ano no enu a wonu na de ne saa no de kofa abema enu hu se abrabo no emua no
school kura wentumi anko bi saa papa wa no e na ode ne saa na okotena ne sister ho e na oya so ni wo free ne sister ho no se abrabo na apem e na wo ba ne de ne nam namu saa hwe wo ba no okoye no ukwohwe no ma kobusa wo papa wo ba no a wo yiri wuja wo no ketwa no ukwohwe ne da wa hwehwe ne da kopem sa kra na hu se asetena wotimu no wo bre na nka ohwehwe ba bia ne papa tie na nka wo mra na bia nka wonya asumdue kakra wo ne papa ho eno wo ye mintim sa mintim eno ye no kasa wo fon so onku wana papa mie na no kasa ye ena he ka bibi kra ne mu wo bai sa na ye fra wo so sa na wo ye saa na wujina so ye ya na wubusa questions na wubusa wo na wubusa wo ba age wo to watopa no na ma ko wujina bonkum na wujina nifa me hunu bi da wo se bebusa wo ba age busa wo me ba na ndie wonya wonya fie sai o ka se wonya fie sai amna wo se ya tu wonya sika ha dan ya abrabo na beat me whether wa wo use ma wo ho na abrabo na beat me eti menye sika ha dan eti mikro mu mampon eti makwa akotena ho me paacho wo ma akobusa wo edan no mpaacho wan na si esisi ho wo bi na si ebusu afie no wa mo branko obesibi baguru mase baguru mase ena yemode mo ha mu kwa na yemode ahamu dafo ankura hwe wo bia ne maame wantumi ankeka wo ma na amom sese ni shu o chaya yi na ko hwe ni nika akwa bi na wo baaye no o se me pe me ma so wa hunu o pe wo ma sa na ye pe ma enne na wo da ho no aka wo ma no betumi agege abobom kakran anke be ha anda ya ma papa watenam enso na enkura wonfo bi ansi baabi pa enti wan na mehwe na obi si kone koye adwuma me pa cho wo ye de nsapan na koye adwuma obuafo na enti mesira mo mebaboa ye ya mo moa ye na ye mpa baabi ma akura yi na wo mobra na akura me de ya ye manigere se de on pese obese na brabo na obeye wisem na obeye kro no sem na obeba se ye moa no na chese wo ya akura pa brane ye moa no Dr. Mafa Fertility Herbal Center wo na wo pe awo for mo pa momra Dr. Mafa obemma wo ye den da you see akwa obeyi afi ho afei wo but akra no ontumi enante nante ho ye den e de ma wo bai eno tu ontumi nya no nkwaye adwuma batan Dr. Mafa se bro obemma akra na nante atonso esreso atie bisa base e ho no wo na ye ben primary school na atonso hey esreso frɛ 0244 4110 99 0244 4110 99 Evangelist Marco ya wo bi ba wiase mod ni sana nantiwe ni sana ni na nyina gu fom wan sori anantimpo de nyina odani nyame ase akwa bo nyumi nyame hira no amen bi na pa nyini gisa o mi nu menya na evangelist o su ko di sofo o de ko ye de be evangelist ne sa nyame ti ase ma in fact Abrante life na me de ba ko na o baby we do afela ba o ma me de ye nyina ba ko we ma ne se wo hu ni se o de ne ye de Mami, o pessoa usa mami. At least. But ya when so mami no ko to no. Baby, wo asem papa no mami yare. So mo ko hwenti ma na adwuma ye basa ti wo hia ba ye no. Papa no ko nye security adwuma to ti wa na adwuma no se da bi bibia ne se memra fi oba na oba na gya. Akọ tie no fu ano. Ko no ano. Aw. Then you have Kafra, by person catch us say life must continue. Yes, life still goes. Bobra, kowanim kura. Tugu achi na ko. Ya wo bi ba wi ase ne ye ka no. Hospital ho na ne ma mi ja no ko. Ne de akola no ko ba fi. Ene wa so CD. Yes. Si ye bie phone line na onkrofo frɛ. Te bia wo ma famu. Ma ko mi si wi ase e wo sese no. Ma me ya hu se wona na Pastor Julius will can o life is say obi hu sa wote ha fe why angel why yi na nanso anya yire kama na
onim baby a wo shase o arede ton ne ya wo kwa ne ya nto just sorry wade ya nam kwan so na ohu bia say wunim say woda so dabi na so mu na ne mu edu e wo wait ankasa ni nyina na ne ko har no na wontumi ntwa no wato me be say be ka kire nkoda e fa sa tebia num nyina se awurade de won besi yi amen day but life say wa mia wani na wa anko wani ma maybe na me ka kire nkofo bi say me papa ka kire ma me say ya nye adwuma PNT nkoje akatua post office mi nyini yei mako mi nyini yei na da ko me ko post office ana mko bu say PNT we o say na wo so na me say post office da na o say na wo fo say building ba ko e fo mo nkoje akatua wo soro minti na mama won masola ba jiska won ho that was the end but me sinkiti say me yeah because me nuanom odo o mba nyina no wan hwe obi a me bere ba ku fi Canada aba no onam di na chi mama me nua ti mi shed them na fie wura nim se me nua shed them on ti mi pie onya duane ni onu nko onu o ma tena ye no o ti mi shed them wa jisu opie no anante aba sta ni ma me nuanom ho oba be didi no asa but kakra and already do be asi eti mo am fa sa tibia nim ye be sra mo munja mi maami anhwe me ne papa anhwe me no ne adwiri no tete ofo na ye sawo munya o machiridie na mo mo bra se de fata na nyame a odi nipa na mo sisi ye no odi mo na mo be sisi ye papa ya ne 73 se wa hwe ye na wo yare da wa ba mo bo empena ba ena adu sika hwe no wo yare no oni ho wo manu ankasa be kekansi ani no mo de kakra bra wo no wa bo bi apete dan pesa me catch us say wa hwe adacho be mo bo papa na the 73 say aka achiri etimi nam kra me ko hia akokora afi no so ya de ya me say na ne ma wo yes wa hwe ne ma ye be sra nkokora fo ne papa fo ye be sra mo atopan de mu nim to na mu hunu ba ne hwe na daache aboa mo me da say mame mrasisi na me mrase be me na mame wa hawie leje so menu aba nyame adompa ye ho ye mo ewe ni da so e ba clinic bre je o menu aba me da se se na mutie ye ene awie ya na ye eni da so ho heba clinic akofa by Dr. Eda Ousu wadi asina ni so se afiri mu de eniyade bia asebetu afiri omanga na ha ne se mu nti anu nti da bia ye guso ye bohu dawuro se obi owo any problem de ne kese eni kwa se wodi wani kire babi bia babi ba ko pe na ebetimi aboaw ama wani yade no atimi afiri ho because da bia ye ba ye boso obi o ha oboto ho ene meko kira meko enso sebe na ade sa ni nyina na ade chi ni nyina na ne ma esisa ente mese se tu anamo na bra ni da so he ba clinic na ye na ye betimi aboaw any problem bia e how bia no ye na ye betimi abo ayi sa problem na afiri ho ye hwe yade bi se da bia ye ba ye start ani yade ye kiremu ma wankasa wo to ho ase se da bia ye betimi tugidie na mo aba yade bi se glaucoma da bia ye kase sa yade we e ba so na se wantu hu anamo ya wotetewa na waninu na afra enti mesere se eye wako hospital bi ye diagnose waninu ya se eye glaucoma ana e hawo glaucoma da bia wonu no di no gusu an so still glaucoma ni entimi emfri waninu so babi ba ko pa ebetimi abo ma glaucoma ni atimi efri ho ama watimi ani na timi hunu ade kama enyina ye anida so ho heba clinic mesere se tu anamona bra na oba ye ma wonu a obononom ye ma wadura se je nefa kogu waninu so e wo fie da bi eye adura wo no mako oje no wa bi ni mu na no ankasa be fa wontini no moja ni mu abe waninu so na be yi problem e wo waninu so nyina afri so na ompewe na opede be mesere se for your telephone number no da bia ye ni atiefuo ka se sabe o for telephone number na ye ready say o ba so ye ho a obetimi atugidie anamo na watimi aba se be ya ontimi enkonkodi baabi ente for your telephone number no first number obetimi afa friend da so ho heba clinic ni 0540 86 42 32 Mrs. Subium 0540 86 42 32 Fawesika ho
0559 0559 90 12 34 ɛno na homabɔfo a yɛde di dwuma awɔ asoɛ mɛsɛ sɛ baabi a wɔ bia bra bɛpiem wɔ anidaso hɔ na da bia meka sɛ sɛbi baabi a bɛkɔ bia nipa bɛyɛnsa anasɛ ɛnan bɛtwa agyina bia no na ɔmo di anidaso hɔ hɛba kana ka ho nkɔmɔ sɛ sɛ nti ani problem paa deɛ mesɛ Ghana ha deɛ kyɛ sɛ yɛmfa yɛmfikyire woba yɛ mɔwɔduro ama wɔnom da bia dodo na ntia sese na mo de nko ana mo de mo se aduro de wo ko bia de aduro gu wani so ama wani no timi eyeye mo so still dodo na hunu se aduro ne de gu na yani so o ma yusu asa emoa na de mo nko mo secret ni se won de mo aduro mo se mo nom akọ nipadua ni mu na ebefo huntini mo gem atimi aya adwuma ente mesro se obasa oba behu ye secret di a ye no se oba pie mo anida so wo heba clinic na ye ne betimi aboa ama sa yade ni nyatimi afiri wani so obo wo se nani no etena wo nani so odi no gusu bia okọ hospital kese ba bia and still nani no entimi enya yeda mesa se tuwa na mana bra anida so ho heba clinic de tena da wani so no me show boss ye di emleke tuwa bi eto yade ne so na yatimi ayi sa etena afiri wani so ama ososo watimi adia adanse kama sa de dan nyina no ba bia manfo miensa be hia bia no na mo kan anida so ho heba clinic ye ho nsam no na asoso bana so be kan ye ho nsam ni bi na ma yedin no enko akiri mesa se tuwa na mana bra obi wo se high pressure na wona ni so obi ho na ni so ye lukusu ade wa kira wo hu ade ben na wo hu da bia wo se mani so mi da bia esum wo so mesew yakopon ba obo ye nyina ye ni kama se ye mfa hu ade na ye mfa hwa ade de die nti na wo nko ade sabe mpreduasa esum ato kwan so mesa se tu anamona brenda so he background na bra bagi nu pani bi enu na kesa wo nom ko ni padua 45 minutes na aduna aka se eye adwuma no bra na bagi nu bi na nom na yakopon nam ye so na ososo won saw ya de obi busa se na mo branches in kra bi wo he ya de branches ni eba betudwa enti ba bi ban obia na kese watu amlika gidigidi na kese wakọ je wa yalsa kama na yakopon ososo ahiraw mesa se ukọ enkran opuni mantamu a ya Tabora Alaji Walako Junction eho ene yewo ana ukọ Asante mantam so a ya kwada so estate ya kwada so estate na se estate park ana se estate school o de se wo pie mo patase a busa se hen for na estate park ana se estate school no wono obo anyakopon be nam yeso am yesusu yetimi aboa sa so na ukọ Tachima so a ye wo Ahmadia road ukọ so ye ukọ Oti region so a enso sa ye wo ukọ Damba Hafo region so a enso sa kese so na do so meso se ba bia wutie ye bia wo tu anamona bra na nyakopon nam yeso ne intimi saw yade any problem sabi ama me ne wan se eyani yade obi benya ososo sabi eni yade na obakura sabi wachem na wo no krampo se wani eyale anasa wo eni yade na se wakadem a ohwa me kache wo se wo friend krampo ohwa obaka se wo ha no anasa wo mma enti mese se eni yade de kese eni kwasa wo twetwe so na tatra ho e wo so tu anamona wo ba eni da so kese man ga na nyina agi yatum ba bia obewura bia nipa biensan na be hia bia no bonse na mu die ho adanse na wo te ho ye dai wani yade wani se wani eye wo ya wani me se wani yade kese eni wo die si etetew kese wo hu obi obetimi afa so aboa eno ani anida so ho he backling wo pie ma yakopon be nam yeso na yetimi aboa fa telephone number no na enkomotwetwe no ya ayede number obetimi fa friend da so he backling ni 0540 86 42 32 0540 86 42 32 Fawesu kan 0559 90 12 34 0559 90 12 34 Mr. Samuel mo hwe kasamfoyin TV no ya telephone number ni guase Mr. Say obia enfa number no ana mo amutie radio so na so ye de number no atodwa Mr. Say obia be fa number no na wa friend da so ho heba clinic ye ne ekofa ba yade bia ha obia no ye betimi abo ye hwe yade bi say diabetes nti amawani yade ayekese ana diabetes nti amawani yade no range na we say range na akosoro ana Mr. Say ni nyina tu ana monafo ni kire ani da so ho heba clinic na ba ye betimi abo
doctor fo kuku dam nimdie ne ntini ne kuku dam fo go oba ye betimi abo ayi sa wani hawo ni nyina etime firi ho ye hweda yade am say stroke nti amwa kofo wani yade na abana ana sa stroke nti ama won sa na ititi ana wutimi ma won sa ofa wanya ma stroke ana ni nyina ko ba anida so heba clinical ye betimi abo ayi sa problem ni nyina afiri ho na so watimi adia adante sabe gonorrhea enam san wa na hawa na ana sa viral infections na hawa na ni nyina no eno no ebetimi mu onya any problem e so cha ebetimi mu anya any problem because a bacterial infection measure say wo gonorrhea ana sa syphilis na say syphilis nti ama anya ni yade a ni nyina obetimi aba ana sa syphilis nti ama oni wo ho kafo entimi enhia won pam say syphilis nti ama obema afon akaketekete ni nyina oba yedi ho dwuma wa asoye ho ye be further check up ana say be investigation ni ehu obi a problem na nkasa efri ni ehu problem na atimi ma ho aduro ama wo yade na atimi efri ho ma so watimi adi adanse ntemesa say ba bia wutie ye free bia no baby ade branches into dwan baby ben wo bia no message say wo bebu apini ho na yakopon nam yeso ne atimi abo message say ma mo hwe kasamfonyin no ehia me ye pada bia me ba me kase telephone number ndi ehia say wo nya telephone number ba bia ni ho o kwa wontimi ehwe ya kira kwan da ente message say ma mo hwe kasamfonyin no ya telephone number ni egu kasamfonyin ni so ente obia enfri TV ni so ana ma mo tie radio so ya de telephone number no e say ba betudwa bia totobo ase na fa pen no paper na twere number no ye wi a wotimi afre ni abonko mana say yenu guso aye kasa ya no obetimi afre na oni empanyimfo adi nkomo kama number obetimi afa afre ni 0540 86 42 32 0540 86 42 32 bacho fawesika ho 0559 90 12 34 0559 90 12 34 Mr. say obehwe akira kwan na nyankopɔ oba na me so me atimi abo ayi sa problem ni nyina afiri ho ama so watimi adi adanse wo ye bema sabda bia sa se o me kasa se bema de dua na dwo a e wasa wo gina mema nyina anamu emenkogu wani mu ase hwe message se wo pese aduro abibiduro pa a enkanso enkanja a bema no ma otimi gina so 24/7 pa dia message se memfo wani nche ba bibia ye no ni anida so ho heba clinic ye ne wo abibiduro pa kroja 77 awiase nyina agye tum na omo mpo ye ba so message se tu anamo na bra na obo nyakopo oba nam ye so ama ye mema do ni atodin shege no oba obetimi anunu bi na so watimi agira na so pumping no pema ko anim na akasa yes wo ye bema me nye se bema se obeyi akohomato na eduro nim na sabe afa na akotetententan na wo kokenka sabe o senkafo ka se bibia awone mre sabe osu wone mre abraho wone mre ni je wone mre enti se duro na wasa wo je wani a je wani sabe empanfo bu se nipa dodo akunya ya number akofo ntra so ncheni no momfa telephone number ne last na ye sorry mesro pa ma mo kasamfonyin no ye telephone number gu kasamfonyin ani ma mo tie TV radio nso no ye telephone number ba betudwa last na ya sorry number betima fa free ni da ye 0540 86 42 32 0540 86 42 32 fa wesika ho 0559 90 12 34 0559 90 12 34 winaba edamase yame ensha papa penny da so herbal center for ne te wono enka no yamba kwa bade ba kuma 87.9 f makuma mu nsam dwumade no enwa so ebusu awuti na na yire ma kwa ba afi 5 year trust kakra bi na meka on say Abrante and first story no ne papa no bi a wenya 90 years there I'm sure say by now they say this the kiaka me ameto no na me doing say 90 there anya ma me no obe 80 and mama he obi a watimi agya wo ho say wo nom no for na watimi anya akokoduro obi e no wantimi kwan for wan ko mo obi say yen hwe ma no na ebi kra papa ne ba wo dan ka hyeda kra fa nija wagya wato mpaso akode on say oye badwema no oye Madake chino me who said the music can abadaya anka at least anko kokokoko ya no kwanko be ba be hwe ma chi akwan wa anya sa adwuma ni nyina enti papa na ya obi ana ma no kraka che o se owu mpa on kan chiro enti won say yaudie wonimu enu nti na wan che o ma me chi akwan enti mi gidi se ba bia wadru ya nyame aye wadom a wutimi ye bibi wanya bibi adwuma eye
wa ware nso so wo abusua adan na wo ma wa adwene nkɔ hɔ na wo hu ba bia wo de wo abusua ne besi sesei na wo maame no ba bia wo bia no wo sɛ minji ndi sɛ saa me hɔ anka ebi kra anka akɔ ne nam yi nka wahu no enti mesre no ɔma ne papa no wanya ewu no ɔma ne nkɔda na ɔno nso so onye na adwene mfiri so sɛ de wɔka sɛ nneɛma bi enye bibia na ɛyɛ no ebi a ɔdwe ho dodo onye bibia mfiri ne tirim na afi ɔnhwɛ de abrabɔ no ɔno ɛde ne bɛkɔ mama second story no yɛ sɛ abrabɔ no wankasa wobɔ ewom sɛ ɛden deɛ me ne no me no obolo ɛko wa hanom sei no obolo ka sɛ baabi a wadri papa yi na me ka kyɛ ne sɛ dabi ya sɛ at the age of 15 years na akwa ne security boy ade nti na wɔsɔ ɔkɔpɛ adwuma at the age of 15 ne nyinaa yɛ sɛ papa a wanhwɛ wo ma yie nti a sɛ nkora ne suso nyinaa wotie ne sister na kyɛ sɛ papa no abro die wɔ na on sɛ nkora no so mo wɔ yi bi sɛ anya asɛ yɛdi watɛm ase adeɛ na wayɛ yɛ yaba ne yɛ saa ka kyɛ papa adeɛ no ɛyɛ yaba te pɛ wasɛm so ho papa no enne deɛ na obetimi ayɛ ama mo minji ne sɛ saa me 73 ɔno a wetimi abie na no aka sa abrabɔ na biti no abrabɔ na biti no enti ɔno ehu sa abrabɔ na biti no hwi ni ɔno mo obetimi ayɛ ama mo sisi me de mesre abrantia na nneɛma wɔ n'ani so a ɔpɛ sɛ ɔyɛ wohwɛ ne aim no sɛ obetimi ayɛ hotel manager deɛ na kyerɛ sɛ abrantia nneɛma power n'ani so ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ basabasa mesre sɛ obi wɔ adwuma bi a ɔmo ayɛ ne yɛmfa ma no na ɔn start biribi na ɔno nso so ɔnyɛ ne kakra as a young boy no ɔmfa nsi n'ani so na ɔnyɛ megye de sɛ na ɔso ɔyɛ ahwehwɛ ne nneɛma nti wɔwɔ nsa no nnwuma kakra as yɛboa no a obetimi ayɛ biribi nti mesre sɛ yɛn nyinaa mbom na deɛ yɛbetimi ayɛ ama no no yɛn ma no na ɔno nso nya baabi papa nsi na papa ne deɛ ɔno ane ne nya me baabi a waduri deɛ ɔno ehu sɛ abrabɔ no sɛ deɛ abi ti no na saa na abi ti no nyame enhyɛ na yere ɛna wote ne nka no hyɛ ne nso na wie sɛ Josie fashion wɔno ɛna apamatade ɛde ahyɛ me kama yi Josie ɔwɔ bɔm so ɔne meet me the sport ɛna di nhwɛ ne mu me deɛ me senka wɔn ntade a wopam nyina ma Josie empama wo sɛ ɛyɛ wo wedding engagement dinner where wo bi akɔyɛ wa dɔre na ɛbi ayie wo Friday where wo wears ne nyina wɔn ntade ne nyina nea wopempam no ma Josie fashion empam emfa ema wo wɔde apaso si entoma mu lazy mu bibia mu a na onim sɛdeɛ wɔsi ɛpam no ama wo ɛma baabi a wowɔ ɛnyɛ barrier wo de wo measurement ɛsɛnde ne pɛ wɔbɛpam atade no na afei yɛ de abrɛw abrɛkyire mɛmu baabi a wowɔ bia frɛ Josie ɛwɔ 0243 433 465 0243 433 465 0243 433 465 sanso ɛna she's and so ɛna ɛnɛ wa yɛ me wigi kama ɛde ahyɛ me nti no bɔmmɔden a na she's and so ma na ɛnyɛ rigs no ɛnyina ɛmfa ɛma o deɛ mehyɛ yi ɛnyɛ yɛ mmɔ kɔnro wɔ me tiri so ɛyɛ rig ɛna mede ahyɛ obɛyɛ bi ɛde ɛma o wɔ Kumasi Sports Stadium ɔne Unity Oil ɛna de ɛhwɛ ne mo frɛ no ɛwɔ 0249 155 776 0249 155 776 obeji osona waye bi ede amount Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services yewo Kumasi Ohim School Junction wa Ohim ama from Barkasi Road na Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services samidu omo dance ya na eya na ebro me so metu omo so na sorry ewo ayaresem na ekoba no prostate cancer prostate enlargement bema waye mbrempemu awo na wo pe oba wakosu kumenum na eniema nye fibroid stroke diabetes hypertension hepatitis A B C and D typhoid fever malaria nasa ulcer mepacho eye Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services enyu omu nsinchen kopa yaresel baby a 0543 320030 0543 320030 and crying Owani Wachimota Petroleum Bungalow on a Family Life International School and a Shanimo Fred Onum Sesia na Alaska Star Enterprise here Obianim so original wallpapers I in Fiano original wallpaper ni Alaska ni and it's Bomodi and Braya Kache Kumase Atum Mrs. Anoche Plaza Eben Prudential Plaza Frayan I was 055 411 4878 055 411
4878 na Dr. Mensa Dr. Wanda na ekasa kire we Dr. Mensa ewo kwetwi woni Guinness Depot no e na hwani mu stroke hepatitis B hypertension na se awo asthma enem nsan ya de prostate diabetes sisi ya de menstrual disorders your kidney no ene ho aba hawo ehene fa na wodi ko emfa nkọ ba bia eya Dr. Mensa Dr. Wanda na kache ene wasa wode kro na Dr. Mensa na enkran wo Medina Zombo Junction Man FM Dynamo kaswa one insane senior school hwanimo kofodua enkane ba bia ne ekum nam no Old Slaughter House takraze one secondary college hwanimo Sunya ne Presby Junction one Old Municipal Hospital hwanimo takwa one Dr. Folson and a hwanimo go by Central Church of Christ and a go so main lorry station or do kwa na friend one post office hwanimo Fred Dr. Mensa was 0245 958 768 024 5958 768 024 5958 768 Dr. Mensa Bajo so nembom no sa wope agudie papa empo na eho enye dadada enfedia sin benchiwery yes engagement rings wedding rings earrings bracelet and a fancy rings and a wope yellow gold rose gold white gold and a black gold silver sadie with power goodie no bomodia na ebrasen ben mo hehya wade mo pe wedding ring and engagement ring and friends and benchiwery eno no flexible payment terms bibia ebeye kama ade ma na watumi enya wo ring na papa febon de ate na tie friends and ben e was 0244 284122 0244 284122 0244 284122 Akoma 87.9 FM program no Akoma Musamini at Maa Akos the wood ointment African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Akuafo awakọ fuoma ba no wabre afrafo awakọ epo aba no wabre adwerifo awakọ ntoma ba no wabre adrobafo awayi ds a driver na wabre efitafo mesefo obi asasabro ha no meka jama udware wie na wo de wood ointment twia wo da obeda mewura me be komisi meka se wunya emmo me bi ko twa nyina na do wontem o papa na eba abefa wo ene wo se o ma wo papa amfa wo now wakoto watwene konsu ubetumi afra wo papa na waba ba bia papa na ni nkomo misa minyusu phone age say I think say be 5 to 8 years na minyusu phone kra me papa hear about me nim okay na me no na me akra bia me kaya de me kai se tama me won ma me nnuane che na ofa me nko kra na se no na me ko ginya ase me ko du class 3 the class 10 me nnuane a woti an na echi no e de me ko kire papa fi se aha na papa ye dey eti fine me ko me bom papa din no nipa na ka se no kre papa na ye dey eti a ne mo ko adwuma aha enti maame no e de me ko akra na se wo no me wie Jesus no e bonidin sisira fia pokua isi e din amafo dim ni antisi o kumase ahensan okay enti ode me ko akra na se no me wie me fa yakayaka die mu ni ateti na emu wie na me twiro bi isi wie no ana me yese no me hu abusuan me dam ti se ma hwe papa kira kwan a minti me nko ss ti me ka bia me nua akuma me nua na bi na chi na kire me no ana me hwe mpapa e kira kwan me ba me hu no ti me hu no so danta na ablabo no so akona ni mama bi ti na na wote on completed building ni ablabo na dey me o mommy ablabo na bi ti o papa if you na tim kwa light ni MBT no kwai anti mimi be hu na eho na na o yede na wote ti eho na mimi busa ne se eja din de fani eja anti na oba ne me o ka kire akra me nim hu ma si na watu ma saram si na o se de o ma me nua ne ye mi nti no enti na me ma mani nye de enko ho no enti ana ma ka sa den on kire mu ti eho na o ma hu se mi sa no me ma me free mu no obayi na se obejime ana ma me nua ne se se o ka se o de me be man papa na odi agro wan fama man papa okay enti when Fred ya wa kasa wo be hwehwe wo papa no
sɛ wanhwehwɛ no a wabrabɔ bɛba saa no na wanya mfie sɛn 15-16 okay na wie GHS okay na o papa nso wohwɛ ne age no a ka bɛma no bɛyɛ sɛn 70 hey when you papa no 70 years wow 5 na me ka akire and dem fa ho sa 70 years 70 years and na o buy no to obi on completed building okay lightning on computer be lightning me ba me ka de tu anim say dia CBA no onya ma ne nka ne ba ne me na o ka kire me say me o ka kire me say me Sunday born to frame akwasi na o say school kura won timi nya den ento am so nti mommy me so me ya akra mpese me bo me bra ye mpese me se nti no me ko ya ahwedwuma wo ahensan ebi me asana me ko mo muti obi anim me ko ya ahwedwuma ho na me nya 1005 na me de brem papa bebi okonya eska e de so de me nim school mun se me school fees mba me ana me ye adwuma tua amane am fa mo school me de bebre na me de wie me wie so papa se ontimi ento amisu bi into travel consult opese wutu kwan ya bomodia na ebra yedo betu kwan wo ko Dubai Italy ana Canada visa na wo pe normal na express kata world cup ye ma combo package enu ntino mesra wa don't worry wo de wusika kakra bi ne fabra na fly away travel consult ye no buo eda from pa UK yedo be kwa eno no birth set no passport Kumasi head office no wa hinsan bonsuom for 0243 421215 0243 421215 na eni yen eni nkomo Dr. Gbadema Herbal Center Dr. yen eni de Gbadema garlic mixture no aba prekasa lime natural herbs eni de ya stroke and our cholesterol level no enya sabketua wafu na ayekepu big man capsules eni Gbadema co capsules na bema waba da bridjo woso di adonom wo yimatim anakoko na hawa nonom Gbadema co capsules oba woso wo de eye Gbadema ladies capsules bema wakoso yakumani wa ye clean na e tight na ya dry godesh powder na so de wo asthma no we dry eno no nkra okay she drug international herbal center ashaman monko ecus ene Redema pharmacy kasua ene kaneshi tribe of Judah mobenya be for doctor was 0248 288788 0248 288788 odini baby afre Mini aba go si aba fa bi Mini aba ma papa mini aba masomo asante maponko fiase no tanko mini aba ma me mo aba so ni jumedia odi na me bo tun sa wanti mi mi ma me mo aba so pa ni jumedia odi na ye mi aba ma no first case ye mi aba na me di ne ho ya kakra dada de ni na papa so wo pa mu 2012 mu wanti mi have show ma me tira kwan ya almost 32 years in ye afi na wo show ma me tira kwan ebi esre ya ahwefo ni etiefo se omumwa sebi maame no kura wanti asimpo a se maame ni dabuhiem na branches wo hu na buhafo na ho an ho nkojo ne sei waso aya anko na ye de bompa ye se obehu ni nti akoma efe woni TV wa do TV de ama ko sia program de abanfo tie pente se wo a wati maame no ho mpufu de bia no o me ya so nti se ya abuhafo be ma eso obehu na buhafo ena ye se ye papa yi ni ami kromu ni media atase no ntimi enya butaye bi amfa ne mena nyina so a media me sra brate ni se wono ankasa no fight for no ane ho na won pa bibi na won fa ne sanye sensuo bi kwa no obeto no de enye sika kaka no de abobra me bibi se ababua ezo wa pa wo se wa pma ablabo na biti no enti wo wa pa ja ablabo na biti wo timi nya bibi ama ho enti abrante 25 years de wanyini so nyini ta into you no funny say be so kwa won ton no fashion me that me ni aba ko sia papa me ensha papa me ni aba ma currency venture said is a harm mission in G capsules no aba obenu mission in G capsules no na enemu san ya de ko no wi syphilis so de po abeko obenu no anopa ene anwumre fa capsules too no wa hwie mission no 3 caps na de anom zaman capsules no eno so be ma wa ye mrempem wodi eno no mienu anopa mienu anwumre hidi eba mission malaria fever diabetes typhoid ni nyina Sibetu Kenshi Dragline Herbal Pharmacy Shop BMO and Yana Fred Doctor was 0246 348 334 0246
348334 NS ointment wɔyɛ redie yie nantɛm apɔpɔ stretch mask wɔn mani sansan wɔbia bɛrima sra ɔba sra ɛyɛ NS ointment mesrɛ pɛ NS ointment ne bi ne fa srasra ma me na edi ho adanseɛ na awake natural capsules no nso deɛ ɛyɛ ma ne mɛmɛduro ebisi immune system no wɔbia odwo so a wɔayɛ ase ɔba watenkatekɔ wɔn fiti kurom yɛ nkwa wɔnum na atoɔ wɔn so deɛ yɛ awake natural capsules ɛnkrokanshi drugline kofodua gaps and delight dry right bi no enkoko wusko bi hillside na bibi Kaswa tribe of Judah obisi abrabo na bi ti time na bi ti me Kaswa tribe of Judah Kumasi Daniel by Mr. Kolenak have May and Kriske ubenya bi Fred Doctor 0245 079915 0245 079915 na also Emma Wonsa enka yibi na eye kamapa Daiwood Herbal Hospital Daiwood 360 capsules sisi yade ania mututu adro wono no na wode Daiwood ointment so sasa wapa no wapa so febi dobra sa wa na fatria na ubenya bi Herbal ne pharmacy shop mo Dr. Daiwood adro Daiwood 360 capsules ne Daiwood ointment adansidi ya eba ne chembede Fred Doctor e was 02448864 370244886437 na Emma Wonsa enka edreyi ebi na kafefe ositalala eyetakwa bento edre saba na sabema mesro no bi bema wa yemre enso fita fru bema na no ba low sperm count o wuchese wo betutuo ne so entumi kumaboa wo ba enka wo ho wakoso kuma no sansan ne kuro bi agu ho eno bema onso wo hia bi Daniel ba kwere na apedans ma da bobo ase owusko bi enkoko edru paneton ho kafefe ositalala fra Harriet e was 0207 183 819 phone segment no Ayona pharmacy what the piling capsules and the ointment number a shiko kwase etutu kwase nti unnom capsules na ayon ho adwuma wo inside na fe with the ointment na fa koko no so the apie no ni nyina be hye 059 7216047 059 7216047 midi at the Maa Akos abusu apani samia champon ebeje ga Akoma sports se sports bichen we ya afei ene ebeyo Akoma Sports 87.9 3 to 6